0243 299938 and 0540 755 465. Vital Mokanonia no ewo adwaman so busua nyankropon ya adomo a wochina eye memeneda asante bekwa yi enti wa bia waton safre obi se wo meboa wa yi yom wedding ahodo abadin to ne nema ka ho nyina panonia papa na efama wonom enom se ne be no mopomuden ho nsem begina yi no ochina nyankropon ya adom na obi se afiri mu a woton safre na awaba efiri se obi ba wa yi ase koma ne kala bi konom akonya hawa ochina bi mo frɛ na nyaade obeba ne senti ne kan for vital milk ne dia ma no fi se we no enya wa yie no wedding asenkwa na betimi dia sefo fa bi gu fie honom na mofra ne nso nom eboa won pa ebie wa dwiri mu won we de ye fe esanu anunu ahodo ahye momenti vital milk no ne na se bi ko ni paduani mu calcium ubenya omega 3 6 ne nyina ye anunu ahodo a ebeboa ma ni paduano ne o ma nyina konkan wo mu na ahodo bebre na wa adwaman so vital milk soya milk drink no ubenya sanso na vital milk choco we Ghana cocoa pa na dia ye vital milk banana ebi ni strawberry ni nyina ya no ne ahodo a vital milk mo wonom ede abadwaman so beboa ma ne o ma nyina konkan ede ama wo efinhye aduonu nie ana oba aman Ghana yi mu ye nto ho asembo ni bia entu kwa adwaman so a enti sika nkoto yade mafie na mom no mano ne papa beboa mo pomuden ho nsem so agina ye ni nyina ene vital milk anone no Wemuni abuafo awie wamo boema nsam no yetimi awesa ede amamo samfo efa John entry boss yakolabo awie ene jataba na fe papilo wamo ana ebu apiapia bibia atuma ama watimi ate yenka afe emos ene ni nuanu maka ede ye ko Facebook no so ama wonso bebia wo bia wanya yen ahwe enwam ne ye mienu ne yesi nkonya sabre ensam ne yede beso midin enoba afia abuajewa mene Abrewaba kufichumesi afe ensam ne nkyeremu enie Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi na asem enya ba kobani se yanipa na eka na emre kakra ni asante mantam yi mu anuanum bia wo mo edi mobile money edi juma wo huna mane pa na de ba ya enche ye kura krofro mani ababa wa so no kama pa nipa bonfo bi to hye ne so bia ya wodi ne juma bo ni tuo jisika ne kan ho man ne koya reho sempa ye bobo ho ani dabi na ya sante bi enkwada so abrante bi ono nso edi mobile money hu juma sa bi wonom so nipa bonfo akoyire no ne dem a jisika wie ya kuno de na kan ho na no akiri ni aposifo fro hwehwe mu ahodo aso wo ma ya juma son papa e kan hu bi se bre kasa de nipa num e na wo kire wonom na nanu wuku ada so kwa circuit court ne de sa nipa num nyina be pie mu wo honom yenkwhwa oba pemfo panafu bosu sei den wonom kire sai wono ne dwumadi a wodi anie sa nipa mlenu krofrom ni kwada so awudi akoso nyina wonim hu bi na de wo ye ne se obeba no de ne ho abehyehew wabefa wadamfo owie ya na wakwa akobo akronfo awrenfo ya mane enti ono na de information ahodo afa ho nyina be ma akronfo no no ma ba so aba bagis kana chese o makohia wankona na nchichemu ahodo akoso sabi ena kwada so de o mususu se ono a wode ne ho ba behyehe wo se ne wo ye ndada na ono afa adamfo a wonhunu wunchuo ma wie no na akobo akronfo na mane Brautek radio TV na ebra behwe mfoni ahodo ni bi mrante num ya sa online sa na de wo pemfo ka ho bi ye no akoya reho sem kese pa na court asetena mu no kire se wo hwehwe ne wo ba no na futua so ene ne oma ahodo na won de court amani bill ne nipa ahodo aka ne de wonom kire se wo mom be kwan bia so a enye ye ya sa biri woda so wa posifo nsam a asam no watabiri dia kwhye bosumi ye wo mi ane de to so aduonu ba ko won be san be pia temu odwa no anim ne no na kan hu bi yensentwe ni besima kapia kubi papilo be ma wono no woni abusua bo nkomo no wo kire se ese ne de ekoso na emom aposifo dwumadi ahodo bi a wodi wa asem no ho no ya ade a wonom ani enje ho kra yente nkomo bi a wonom ene papilo eboye baby a wada no e wo bra enti sa na tie de wo mama ne be no won kwafie ako wo so ka tele sai wono no na busuafo afala ya e dia ma no ti sa na ya no ngafa dia ma no ele sa na tie wo mo kwa na wo kwa ne wo mo la ya ne kasa na ya de kokko to kase mo wono a na wo
watini abenya be wo hono na de ko ene tiga ne kasa na ma yesu bi anso ka kye se sanse bo ni de wakum nipa de yetimi ma wo besa e ma ne nye yesa wakum nipa ne se ko a wo de tuo ne bona na wo pra ya anka ne kura be ye bi no so wakum nipa mienu mu a nipa mienu mu kwada so ni mu na mpopo no wo susu sa ala sa mo to won mi sa so ni senti me no mo chori tie mo to won so won ni ti eti enyi ni mrafo ono de won ni ma wo de mo de wo bra na de won so wo wu ko no so so de won so wo ko na ma wo wu ko no so so wo de wo so won ni na wo de wo bra na de won so wo wu ko no so so mo ni chesa wo ko high court dia won be man be ama na be fie wo kum ni pa ya ma be mo ko fie Asem bedru dia be ko dia wo be trese be trese do be di Asem wo say wo kum mi bo wo kum akwala no onye wo bi asika no de ya aduma emema perifoni ma emma tete se nya yetie ye abusu ase ebere o mo de hye afiri mu na makromfa remfo nsaso na oba otek 102.9 Facebook page one more radio TV video ahodo ogu so krache ba kon okata nanim okobokro no akata wanim asemo abusuan no so munya abotre ahwe ho de asem no ha adwene na emom akwada na wo hye yafunu mu no sebi o maame na adi nsem hunu a akwada no onye hwe ti ehwe sa kwan no so na maame ni bela ne kwan so a enu ba yenko emoyo emoya abuza for yanto aso emfamamo ye bohwene de ani akyemu ewo enkawie na meka se de manfo esemu se ukopie won kawie a won mokwaye breto bi wo hwane nananum agade ato wankoja won mo bo ho ba friend se Jimira Forest na abusuafo amba beto da kyese se de nipa bonfo bi abowura won ma kyese won mu di gala wo kwaye nim no yade ani enyan pa meka se de forestry commissioner ewo eye nkawie wababonti de abeto do se kopiem ewo eye kwayem ho a eye Jimira Forest ya ye ka ho asem ya yanom enya asam keto kura se de omanfo adi gala wo kwaye nim no kyese wa wood wani to a na se emoya enso mokonim na no mo ba ma na sisi ade wo mo hia asrafo memama kantin kama asrafo no so da fo ni mrem sanse wo ma ye do betimi bia se nipa bonfo sabeyi wọ́n mú sẹ́ kwaye ni mu edi gala no ene wọ́n betimi apam wọ́n mafiri mu na so wọ́n ma ye bia ne nyina da kwakwa ye hwebuo da eya de hadwe pa na akopiem ewo nkawie mensi ni mu wo pani wo da forestry commissioner no ayowura Abraham Esau wo de atodo achem se wo pepon busum nim ene wọ́n mu nyina keka wọ́n ho ye se wọ́n kotu san pa bonfo so sa na so sa nya asam kotu emrante kentra wọ́n meta wọ́n machire a wọ́n mo bom ho ba wo kwaye no nya enya asem ketua chese akodi ekuta woma chese womde bom ho bam wo di gala no enye eni enyan enye de obi abetimi akwa nimu enu nti ene wakoto asre se asafo emrem sanse eye febrebus minim ene omo bom modin ade asafo kan wom ho ekwa oponum ho no o ene wom nyina da pabam topia fajan wom so mantime anya obi anchene de nanso etimi body ho be beto am so wom dwane ya wom gidi sese ne sasafo bemu a ebeboa pa ama wom atimi atu wom so sa afikwaye nim ochem se besi ne sa bom abom ho moden excavators makomako enkono ana wom ache ewo Jimira Forest ma wom gidi se semprepre se asafo bem na beka forestry commissioner won kawe ho wom nya betimi ye bia boa ama ne nipa bonfo a wai wadwe se kwaye na nananom de ato ho no baba ho ban no ene won betimi ase ne nyina no ene won behwe no matu won so sa ama bibia timi akonkan eno nti wode woni tum se won nyina nya bi moa asafa no ya posifo won nyina moa na sa won mani swade huni entimi emrem ye to ansem no so na ye kofra mantam no emu amafunu kope ana ye de maduru atiefo se anko ya nam de ache na menti angona din we papilo nko na timi ka eno wo Ketu South Kropon no emu na adehye wo ho no mo kire se won ho adwiri won papa ama wo mahunu pa sampa ade china ya ntiasem foforo a eyachiwade no ene wono matesa asem nase na wotiremu se ena no endra de atwamu ya amusieye bi e wo importam ho no mo amusieye ahodo mienu
ne omu ya ne se emu amu a yesiesie o sa amusie honom no yatutu bi eno nso ne sen wo bo pini honom a enipa ahodo bi a yebesiesie o mo enche ye nipa bonfo bi aba awura amusie honom asa tutu funu ni nyina na we no bre bi atwam yatibia na ye bi agudie bi a yede sie nipa no ena sankrofo ikonom ko yiye na we ni de enipa numu a yabesie omo fresh no wo mututu ya mananso hwa was twitwa wonti e de afiri so we ni se owu prenu o se den yo wo matwitwa tire ni nyina de ko eno aka ho bia ma de hye won potem honom onche se ehu kese pa na abeto won so a wo mu ogidie nyina bi se we no betimi ama abosum ni asan won potem won bofu pa afisi ade we ya sie no e ya chiwade kese na eno na aka ho bie panyini ba kwa wono ewo kuro no mu owuru akwashi senaya wona santwerefo abon komane odensem ahodo tudwa no wo kire se ebere wo mu hunu sa de no mo ye ntem eno mo bo agbozume aposifo amane ya sabre de hwehwemu ahodo wo mafirase ya ne o manyina kwankan na wokọ logove abatompesu aso ewo framantam no mu a ba bi asem yasie Ibrahim Ayoba wono ya assembly member ewo ho eno den nsem ahodo atudwa wo chesa de hye nyina nkan yanto onka wona komanto yam na de ba kwa wono mo sredi afira de hye hono ne se obi bia wonim nipa bonfo bia ba bia o manam tintim wo information keto bi difa won ho no wo mo mpanifo amane no mo fa mo aposifo na ehwehwemu mapankoso ntimi nkire sankofo ne fa wo mamra na mra no wo muni na ni nyina mu no kire se we no edi hu kese pa ena ba beto won so nti ade o mo sra ne se obi bia wonim ba bia sa nipa bonfo na mo tintim no wonka na mpanifo nyenhwehwemu ahodo na won kire saafo no fise ne asie no ya de a awreho pa Yamuhwiye na yankwa homa no so yamane boni Simon opokwa friye waso asabe yane na bekwa kwakobon nkomo na yanya ntiye se Nigeria ni ababa bia wanya mfinsia no aduasa mienu ni den saka ye patience Gideon Gold na gold de ne nim se nka ne mapapa nko na so wedie ababa yamane din ne honam anse meka se kwato ahye se wonkwada eye afiase oba Facebook no so a eyote 102.9 FM ababa ne da so yi meka se kwato asese ababa e wonkwankwa trim enfie mako aduonu enkro 29 years na wonfanya mponkonyuma na dachi bi wofrimu fia wode aye afutusem ede amane ho na Nigeria ni ababa ankaja sabi producer wa ho nyansa se eja yentena fa akonti watu batafri Nigeria mem di wani ache mo my Ghana so baba brade na ke tu se nka brapa na nka wo baba bebo na so kwado wode bo patience gold ne se ababa yi ene nipa ho dwadie enya asam ketua potokasa de ka se human trafficking no ababa di mu akotene pa ene kwadu mienu bi ka ho a meka se de court edi ejam no na yankwa homa ne so ai Simon butu so yenkopɛ mu nkyere mu mfiri ne ho Simon ma hen Mini aba mejusu bibia de ye de na mi adaro ma bibia bɔkɔ na mo so e ejana dom ababa yasam yi boye nkyere mu Mini aba me dase ma yentia wo te kadesia wo nyame wo sira yen se de odi kan de asemu amade bo ato atiefo nyina ni mu no ababa wa ne din edi patient Gideon Gold ababa wa nyamfisia no maako aduasa mienu Mini aba ne wande ne bɔne nyina ne se ade ti ade sen alatafo nkwala sebe omo humema hoda no okopie krom ho no ma enam se ho anu ofiri ni ntino obetena Ghana ha no unu ho nkwaro do na ejese wonu onimu wa na oba obusu afie endorsements wo ba pese be ne ko Ghana ha manya aduma pa kama pa sebe oba de wotena kurase sebe obesei na wiaso abrabon so mo yeden enti won fa ko Ghana na manya aduma pa di amano no konkoye Mini aba se wodo ba ha no ma nyaduma no do ba be yo ne mo be sibre mu odene pa e no do ba be ye na de ma se mo nyina to dwane se ababa ba ko tire mu se na no mo be Benue State wa Nigeria mem honum e na ababa patient nya kokoduro ba busu fe be se busu ase e no so mesi pa so be se bo tia kra se obesei anfa okran ko Ghana na ma nya aduma ye kama pa boso me ye bi tue ne keye mabusu ye mo so se de wo hia do kru bo nya sika na mo da bom ho branch abusu ne ena nyina tia se sa na ete dia ya mo na kwa no fa baba wo emra Ghana memwa Mini aba wadi bedu ya sebe sibra anu wadi bebo ababa nse se wadi bedu Ghana ha wie ye no anu wase wanya bedu ha dia wo so otumi kan kam se
adwuma me do ba bɛyɛ no won kan se nipa da sani bia na da to kwalata mɛmu a aka se ana me patient ba for free alata do ba Ghana ha no adwuma se no do bɛyɛ ana ba bon so you ma patient for traumati no what adwuma do bɛ nyina ne se bɛ sibra ana me do ba bɛbɔ ɛno akyi about ka so on tia sanso wɔde ne ba wanka so de besi bɛ sibra ɛne emi ne ba de so wani ya so bu ababa wo ya me say yes ku no video mu tutu ne samawure nyina na ba bɔ ne eye okun wo so de amate bɛ sibra na me bɔ nto de bɛ sibra no so de ade akyi ade sen wo bɔ na no sanso dante ne aba ko so e frɛ no Abigail Timothy Abigail kura kye so no so no sa president ko ya sa balata mo bɛ fa ne ba Ghana ha wono kwa de ro so wɔde ne ba no wanyam a no so wɔde ba ya wo so wɔde ne ba ya adwuma won be duru Ghana ha we ya adwuma bɛ ne ya bɛ ya wo se bɛ sibra ndo bɔ aba won se tia se won so wan kan ho hwe ama sa bɛ nam so no wanyum ti no ya ma me president nya akokoduro frafra nuro e de ma ababɔ ya frɛ ne Timothy ye mo no maduro no no we ye no ama nyinsane nyina ase na se de mogya tu no na nya asɛm keto akora no so no akyi no ɛno sa de bɔ bɛ sibra se ke bɛ nyina no na wo san so ede gu no botom na de ma nyame aye no ho adoma se de ne ho ntoma nya pa nyina ne se ababa ba akon so ya frɛ ne happiness ko wuka na ko ka kyerɛ sɛ so wala ta mem honom ana ma patient ɛsɛ nya kokodo do fa la ta mem oto ɛde ne be pie Ghana ha se wɔde ne ba Ghana ha wɔde bo bɛ sibra wanka sɛ wɔn ka kyerɛ ma me sɛ ma ɔmo ma yɛ adwuma ya ma sɛ sɛ kura ma nya yare fɛ ne HIV AIDS intimacy kama me san kwala ta mem ma me hu sɛ wɔde ne kwala ta mem anhwɛ ya na ka kyerɛ busuafo sɛ wɔn patient de free Nigeria member Ghana ha se ne bɛ sibra ne de ne bɛ bɔɔyɛ nti sa na ɛtɛ dia sɛ woti wo take care fam ɔsɛ yɛ ma so hu yɛ de kɔtɛ bi aka ase ɛhɔ de busuafo ntimi hu akyi na kɔbɔ bɛ sibra hɔ no ma hɔ nso no adwuma baba wɔ yɛ nyina na ma patient na adi hu sika di a da bia baba wɔ na ɛbrɛ ɛno ɛno ko bi sansɛm a na adwuma ma yɛ no sika wɛn ɔkɔma sika 300 Ghana cedis ana baba wɔn so wɔnyɛ wɔhwɛ bɛ sibra wɔbɔ to pan wɔgye ne nneɛma fɔre widie mu mpa so a na so ma 300 Ghana cedis pa de anya de ɔbɛgye ɛne gya mu bɛ so wani patient ye bu baba wɔ ya ma sɛ ne mu kura sɛ ya yɛ na ka ho bi ɔmo de asɛm kɔ dane asɛngwa polisi fo a polisi fo sɛ yo sɛ na patient ne fira ta ma bɛta na Ghana ha wo yɛ de a ɛne mu ya bu mu nyina mumra ɛhɔ na baba wɔ ne nuanom nyinu ka no ho ɛna ɔde asɛm kɔ da polisi fo yɛ nhwɛmu am no kasa yi yɛ tuma kɔ ta ba wɔ fɛ no ɛyɛ patient Gideon Good nti mu no kasa de court na sɛ ababa wɔ nam sɛ wɔde kwati kwan so ɛde nkɔfo bɔ bɛɛ sibra no ɛno no asotwe ɛyɛ 20 years so asan so abu wo bi na yɛ adwuma so polisi ka John Farmer no ɛno so obɛkɔ ɛno so ɛyɛ 2 years ɛna afei wasan so fa kwati kwan so akɔyɛ abortion na bra nipa no wɔnyem na kɔ bɛɛ sibra ama doctor bi ehunu mu no ɛno so tie ɔman ne mra ɛno so obɛkɔ 2 years ɛna afei de twa ɛno so obɛkɔ 5 years ana de twa to okra ne se so kofo be di fini mem edni baga na bomba sibra abro man mra e makwan no eno so eye 2 years timi ne ba o ka kan fire nyina boma na akɔwie mfisia mako aduonu enkono 29 years ana se de se ababa wa no wonkonkoda afia na de se no court transfer se won kofo bi a na mo sa so na wode mapie Ghana ha on so odom ye bo se ba sibra na ama se nyankopon ya do mo jensa kan mo obi se nipa ya frɛ no Samuel Ehiabo Jennifer Tediba and afei Abigail Timothy and Rejoice Isaac almost no quarter yɛ sɛ apɔnkɔ fo nyoma dum nyahwɛ mu bia ne san kɔfo yi a saa maame dum bɔ ɔbɛ sibra nyame dum yanya mu nyina no yɛnso fo nyina kopie mu wɔ alata mamu ne daakye bia no saa baba wɔ yɛfɛ no patient Gideon Gold wɔ kɔba saa bɔnefo so de nkɔfo edi fi alata mamu dum ba Ghana bɛbɔ asibra no ɛyɛ ade sɛ wonye bi nkura ntimi ne bɔ bi sa me a woni awrehosɛm a asie na gide ne baba wɔ ti Ghana ha ade kyerɛ so kɔ alata mamu ɔkɔfa nkɔfo be pie Ghana ha ba asibra ɛna ɔdɔm bɔ wi a wasa diskana gbobo to mo kan so a wasa so bua preprao ɛsan so yɛ nkɔfo ma boss na bra ɛmfa mra committee say the court na sɛ wɔn komu fi hyɛ no mako aduonu ɛnko 29 years na ɔba a wɔde yɛ sua de man kwalaba mo Simon ne wa ma ne ba wie wo de ababa besom ye yedase py ne ya ba nsme dase abusuafo ya ma ne boni Simon Opoku afriye amane bo ane yati ye awie adeseman ma ye nyina baba yi so ai Nigeria ni ababa yi asabre kodam finsia mako aduonu nkono asamo ukofo obi firi wa ukrom no kane ne yese kofi ukrom na onama ebika nene de redompe no evrade no onya calcium and we the calcium no so do munya pa kofi wo munya so 29 years ai we the 29 wo beba na je say ewiase bibia wa hu bi ofiri mu fie na ni beda ho wani na ho na one day ne kura na de chin wo na se kwa wani beda ho ebusiafo
sabe aha ne de nsɛm nyina da esi samfo fa John Ntwibo si akolabo na be de chena na apia any producers ne nyina boa ye na wie nsɛm ne ye de besom ye emos bema ne nuanom ade ko Facebook no so ama wonya ye hwe papilo ne be gina kire pia bibia tumma ye emnam ne ye mienu ne nsɛm ne ye de som ye medin enoba afia aboaje wa mene abrewaba Kofi Chumesi na sa akɔde nso boa ema Facebook ne so videos ahodo nyina ɔde to so pictures ema onya bi ehwɛ you take FM sa akɔde yate ti akra to asomaye apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. Ah, you know, be no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Not plus mox no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say etipaye, I fear, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 nomono, to malaria and asakura. And yes, I dear doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca or pharmacists and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. Or cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At tomorrow, dear. Jai, no dear in D4 and a chair woman Pia. Our crutch, nursery, any KG, books PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equally basic 6, English, a free basic 1, equally junior high school, near Banner combined store, or Nina B, English nom, and maths nom, may say, books to be anywhere, perfect series, any B, Nagias, and Naka, and some were prover, into a batter Pian Kotobi Maneba. Hey, and that's a way, dear, so could be crabbe to me, I could chew Akoton, how many students who now, and look at dear, what tip one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master kuswa e here wamomua e tufo nkwa putuoja station hwa enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixer to malaria and asekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Hey, she, wo ye Hepa plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear Grady Pa Pavi Plus Mox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo. And Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bar shop at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463. Hepa Plus mixer. And Mapobudra Mapa. FDA aje Jordan Kratwayatu. Order for. Mami mi se wasem bi o da ben na ope brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo brano ye de kofi tem korese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomoti ase obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hune ntem ye timi asra no by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97
6805. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie ati quantum pon mo, Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura. Aye ni na se nkam. Ise nyuma obia ni nyuma ne doso. OTEC 102.9 FM. Eno na wede. Ohweso edidigi. OTEC nyame ma wonyuma no enkoso. Openia wo pie adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma. Wo mu nyina da papa. Ma wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia. Eni se ame no kasa no kai. Enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ. Wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibio. Pataya kɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔbi. Bebi nso wo mo so. Na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tuturo nso wo mo mpaaba wo da so busua ɛyɛ wadwuma. Na papa wo yɛ ne kyense. We kan sɛ ayi ni na ase nkam. Bo wo mu nyinaa ho ban. Ebi dia yɛ tia. Enwo brofo enyanka papa wa yi bi. OTEC ma wo nyinkire. Ne dwuma no tumpɔn. No muso fa botre odo ensema ya no mutika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani mase nya saa no motie wo mu ka se adwuma na wo ye no emra wo mu obi ani mase ne mo ye yo kaka ye ne ya na wo papa nka wo mu ho fi saa bre bro hwiri kopum bra wo do obi a bekɔ wo de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho de no tumi no ense wo ma nya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo Amen. Aja, Yamishra. Amen. Me da body ase. On a boy, asida tosumi no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumi ensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyinkyerɛw sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛw sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne nufo no nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛw sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wajai Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Nyankopon e kire no obapa o so ware ma Isaac anya ayire pa one ne tina good timi da rade ase yenso da ase ma ye de ya abrabo mu nyom baako iriwa Asem Beba Dabi kai Mbele na yene ba ya Mbele na yene ba mara Zuro bele na yene ba Dunia ba pema zonjo Yele me na kere para Pampor ngo masuya Tinero ya panawa Ya bele na yene ba Asem Beba Dabi FM Bele na yene ba kalam Azonto manoro
Alupila pancha, kona bala wakadugu. Alupila pancha, kona bala wakadugu. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea Asante. Alupila pancha, kona bala wakadugu. Alupila pancha, kona bala wakadugu. 102.9 FM. Krobea nie. Yale sasandina. Krobea nie. Deba kala malamaya. Krobea nie. Nerodi suguri. Anabilawa. Krobea nie. Krobea nie. Abilabano ya. Krobea nie. Yambaro Kai. Pia. Na lu prenya pancha da non so ye. Salu prenya pancha. Obeda no akwa gadugo. Oni asam no. Ile.
ohe baabi a bosome no aduru se yi a ye nhye da nim saa kire se kɔɔfo no a na abuo no ene nso ye mo kyiri dwada na emom no ene no nhye da no so saa ene ntwobo no nhye da mo enti yewom kakra ode ye nkwache ye nko ade ye bedu oba de akyea me wo ho agra me bo ha den ene nso ye hia bio sa na ye ba besom sa pe ye ba besua de ya kyerɛ ye ho so ade very good ene dai eye da foforo sa na ene wi ahia ye hia yi ye ka de kyerɛ tiefo se yesua de kyerɛ ye ho ade no na ye ne ankasa nso yesua de me meti hai me mpa adesua ho saa na wo nso a wotiwe wo mpa adesua ho enra papa yi asɛm a wode ba hai na eya adesua kɛseɛ de ma ye nyinaa nanso emma fidie so nti obi a wotie nti bi na emo minum enu a yetie ne wo office de beye bia no ye befa mu bibi na ye de atu ye hofo wo ye ne abrabom ena wiei atiefo mapamfo no ate wonka no ene jataba wa ha abrewaba ko fitwumasi enso wa ha saa nso na online for ne nso abademu abiebie mu do ya awiei wonu mu twa yen de aba na monso mu anya bi are na wiei ansa na ye behye dwumadie no ase no ye wonioma binum wo honom a ya na enipa dasani eye honfomso wa abrabom saa nioma yi enipa ye honfomso no emema tumi ye emma etumi ye se wanhwe ya saa de wei bedi wabrabo chi saa de wei ebeha wabrabo saa de wei ema wuntumpon wa abrabo ni mu saa de wei betwe wasan ema wanhwe ya wo benu ho afebo ewa wabrabom na eneye fiadanti ememetie menhya ase mfiri mo mema so saa nioma num wei eye nioma se wo ye bema na wiei wutie mi a mesrew fa pen fa paper se bidie kura no a fa joto saa points wei fa gu baabi na emoa wo asem wei a mekan minya me inspiration efri asem bi a mi kokopie so ewa asko mampon enu adwumre enti metena asidi na me se ade wei yɛ mfomso na mfomso a emema eye ewa abrabo mu no sebe edi wonu mu achi afebo sebe bema bia sebe obeye bema no ejina ubibi se meka ubibi ya de mekan watemase efri ya nananom apen so ene wonom akasa asem we di ato yetrim se bema bia ne ho besore no sebe osnebodam ni muntio se bema ho sore a osnebodam ni se wanhwe yi a bema na sore na bodam no baabi ensese odikowura bia no a odibekwa akowura na saa de wei ekum mema ntentem esei mema brabo ehwe mema se mema brabo ebeye jan ewa brabo yimu muntie o ade no a esore ye sebe sima ba ku sima mienu bi na wo ho twetwen na wo pe baabi de saa de na wura sebe ye nsu fitaa bi ebe pie free wo hunti wo ye mfomso of your life afebo asem we ya mekan onuada sani be man kankan wutie me wakai wo de wo se senka saa de we ya ansore ankene nye ne senka maye de maye muntie na se saa de no esore na wanhunu baabi a wo de kohye baabi a wo di kowura unya asem de edi kan hweyie ena se saa de no esore a obi a oye disuani a oye wo disuani oye student obi a oye wadwuma ye ni se meme ye adwuma wura meti hai na mafa amanfo ya wonom hyemase
ɛyɛ adwuma ɛde mame hwɛ yie na saa nkɔɔfoɔ yi waanyɛ wadwen sɛ wode saa deɛ na asɔre ne kɔhyɛ wɔn ho sɛ wowɔ tumi ɛsene wɔ bi ɛwɔ beaeɛ bi a wohunu wɔ ho na nipa no yɛ ɔbaa na wo bi asɔre enti metumi a mewɔ nti megyina saa tumi ne so na maka saa baakoro de na to fam na mayɛ ne ho adwuma a onua enkosi yie ɛde asɛm bɛbrɛw bɛɛma a wotie me hyɛ saa deɛ wei nso mienu obi wɔ hɔ no mu a adeɛ na sɔre obɛpia bɔnten no wakɔ akɔhyia awuraba bi na ɔne na keka sɛ yɛ a yɛka sɛ saa adeɛ ne kɔ so ɔsɛ ɛyɛ one night stand ɛyɛ anadwo baako pɛ ɛna mehyia no afidie yɛ aso ebi aba so da abaya no okoye hookup ɛwɔ ahodwo hotel bi papa no de ne ho kɔhyɛ ne ho ebewi ase no gɛ na nyem ɔwoi ba betena ha ya no ɔpɛ papa no tie one night stand no ɛdo bɛhwe ase ɛwɔ wuwi ase nyinaa enti fa hyɛ wutrim enipa we kura minim no wahyia no sɛne yɛ yɛ kekeka yɛ no wotam ne tena wo ka anim no wo ho apagya ɛna apɛ hotel bi guest house bi ɛna ade ne wura yɛ ɛna pan wodi akogu wodi gu wie yɛ no wahunu wudi ne owo sɛ wamfa no mampo amano a wɔtena wo ho no wahwɛ sɛ ne woteɛ agya kwa me yɛ tuntum wɔyɛ tenten wɔyɛ hweahwea na so bobɔ hɔ te sɛ na Krobea deɛ ne bi enti so wɔkyerɛkyerɛ na wanhunu wudin pa deɛ bɛyɛ bia no obi tenkyane a ɔbɛka sɛ adeɛ we deɛ agya kwa me a ontumi nka nsi wanim enso ne hyɛ trim one night stand kwabrane menkonkoye bi na sɛ ukokoye bi a ɛbɛhaw deɛ to so miɛnsa hwɛ yie na woni wo ba nkwa ankohyia sɛ wawadeɛ sɛ wo wɔmpna twen mu na wamfa awadeɛ ankodaada saa ba na ankwa no muntie dɛma sɛ oni obe kwa akoda adeɛ wei ɛsɔre a menuanom ma monhyɛ ne nso sɛ bɔhyɛ bia a yɛbɛhyɛ bia no ɛnya adwuma it doesn't hold sɛ bɛma bia bɛma sɔre na woyɛ ɔba a wotie me na wɔhyɛ ɔbɔ mɛtɔ kaa ma wo ɔboa mɛtwa asase ama wo ɔboa ɛnam sɛ adeɛ na sɔre nti ɛna ɔkeka saa nsɛm no mɛware wo deɛ te aseɛ sɛbe ma me ne wo na sɛ me ne wo da wie a deɛ bɛyɛ biara mɛware wo ɔboa 95% of a mɛma a ɛyɛ naked na wɔn mɛma asɔre ɔhyɛ wo ba a ɔboa enti sɛ wo nso woyɛ bɛma na sɛ wotie me ɛna awia yi na ofa ɔba ɛbrɛ a wo ho asɔre ɛbrɛ a wo nhyɛ hwee na ka wo ne ɔba ne wɔ dam hwee na wanhyɛ bɔ ɔde saa bɔhyɛ no ɛbɛsɔre atia wo ɔde wobɛba na Krobea anim ɔbɛba bɛka sɛ ɔhyɛ me bɔ so ɔbɛware me o ɔhyɛ me bɔ so ɔbɛsi dane ama me wɔhyɛ me bɔ so ɔbɛtɔ kaa ama me wobusa no sɛ na yɛ brɛ bɛi ɔse no wahyia me na wɔba abɛhwe ɔbɛhwe no bɔhyɛ nya adwuma hɔ enti kwabenane sɛ wotie me na wɔhyɛ bɔ a ɛnyɛ bra woyɛ naked anaa wonhyɛ hwee sɛ woanhwɛ yi a ɛde asɛm bɛba afei tie me bio hwɛ yɛ na wo ne ɔba a ɔni hwee to offer antaa ne dɛɛda tie me saa deɛ wei ɔba no ɔni hwee to offer wobusa ɔba no what do you bring on the table ɔsɛ nyash sɛsɛ mom yɛnhwɛ o ɛma ya no wobɛhu wɔ social media yi so adeɛ baako a wɔnom nim yɔ sɛbe bebree na ebi bɔ wɔnom adwuma ho dawuro no ɔn deɛ ne deɛ yɛ ne to enti ɔba bie dodoɔ na percentage wise dodoɔ na sɛ wɔgyina social media so sɛ bi anwum bi aba ɔde di asa ɔnni asa wabra ɔnane ne to ɛyɛ die ntia hwɛ me to this is what I have to offer nyash ɛto anyɛ hwee muntie
eto enya hwe muntie eto no ye obi wo hono mo a eden enso eso ye obi wo hono mo a emre enso esua ye obi wo hono mo nso a esopa eno nso a ese emre ka ho ene ye obi wo hono mo nso a eye nyashres hwe ni wo obehwe no enso obia benya ne so ne de na se wo ye bema hwe yie na de wo pe boroso ewo bamu ni wanim ama wankwa ankofa wabra oba ni hwe a wode ba tebro ne so mom ye hwe oni adwuma chese enisuade hunu bia nsi ne ne so ono de ni wiase nyina de wono ahia no a ne se sabe obenya bema na wahu se ye bema nie ha se ye taku anasempo a sabe ensuo kura no wo kwa akoto aba abedom a chese wo kwabra ne wabusa wo sa aba no wo fa bia bema yi eya hweye metu fo se wo peba pedie wosua na dwuma pedie owani suade hunu ya wo betumi di aboa wo pedie duru de den a utu huwa emwa bi betumi afiri ba bi aba kire se wa hweye na wo kofa de woni adi suade hunu bia no a de bekwa akɔwie kira ne se menyem odi nyinsen beba betrapel odi nyinsen no odi besum wafidie ya wotwe ho firi mu a enye ye enti kire se ene enam se menyem ma wunti obeto aduane ama madi saa watrapu on se na fidie na yiw wanya hwio woni hwe de wawa ye ne to anu ode kire enu anu ohyekiye enufuo no a adwuma bia nim o ka se koye sei mebo dwetre ye sei obeje sika ne behye obeje odebekọ akoma ne maame obeje odebekọ akototo mpaboa obeje odebekọ akohye ne ho hyerepe no ode apiepie enti enam so woni hwetu ofanti de obeye ne se obenyem no ode atrapel hwe nyinsen wa abrabom sa wonyem ba ku bia etwe abrabo no kwakire a step sa wonyem ba ku bia etwe abrabo no kwakire say ya to get pregnant in Ghana is very expensive, to give birth in Ghana is very expensive en kanka kura ne se yakoye operation en ye due na menue adaka ye beso enro magum na watua kansa na ye de oba na ko operation room enya asem ketwa sa sika no na nko abo ano ato de kwa akoye bibi o. Experience is the best teacher o. I'm telling you the experience sebe akoso ewo nipa binom wabrabom nti fasade ne hye ohonso sa wo ye bema afi na wu fifi a fasade ne hye ohonso afi de atwato na me mama bedwafo abam hweye ena sebe obi te se wankasa wonyonko wa wunua ana abusua oni oba we yatena o ma twempena da wagya no oni oba we yatena watwempena da oni na jai na wona sebe wo entertain say nipa no. Your friends, your brothers, your family members exes, do not entertain them. Sankrofo no eya ne binum adwempo a wonum wo nyina wontrim eye revenge. They want to take revenge. Jatabani akosu akwadu na atena oni akosu akwadu tena wie ye no wagya no sebe enuoma ba ko mienu bi jatabana nanim na Krobea nim se jatabani akosu akwadu atena enu wagya no abaya no hweyie na Krobea wo ne saga eno ankwa ye fine eja kwa me ya na Krobea nua woni ya bi mpe ena atena woni ya bi mpe tena wie ye no sebe ankosi aga wagya no hweyie na Krobea woni ya bi mpe ankwa ye fine kire se adwomboni aba ya bi mpe trimu se woni wo na Krobea wo ye eja kwa me nua be ye fine ya or the revenge ebe fawso e di ama eja kwa me entitie wan hweyi a ebete ya ne ta ageta na eja kwa me akore na Krobea akore wo be ya se eja kwa me ya wone na twempena da na Krobea kwa akofa no no nso awe no ebehunu obeka se he nana oh sana otie ge me na tweda
na mejano subamboni wa wunim na wonso akwafaare eba ne saa eja kwa me eja ga no ni subanti nanso obesuro wo nana Krobea kire se tokuro bia be ma awuramu apie no se ne nyonko be ma ye ne hunni ekoko wuramu bia na wo hu a ohunu se wo ye nipa bonini ekina bi wanhwe ya wo de asem kese be ma me enti sankofo no eya atwe ho firi wo emema de nie enum na me de ama ema monso de beba wonta mu twuku awiai Krobea masimtie nie oba de just in a summary 1 minute pe akra me da se yenchia ye tiefuo nyina akra akra me de kan de ho ana de me kan eye wahyasie no se sebe se be ma ho sore na wanhwe ebonkura ukowura mu a etimi ediwonya etimi ediwo abrabo mu nya kopem wonna wonkwan na nyina akra eno na me de eye nyina so ne yetiefu adi ho nkomo kakra de America no ne se ebre bia wo kon bedo biribi ana wo kon do ebeba no eya ahye wakono so na se wantumi anhye wakono so a bia simam yensa ana simam yenunu a wo de bejojo wakono no ama wonza akono na aba no ensa aka ne ohwehwe no ebetimi adi udem ewo wabra bomu nyina simam yenu die sa simam yenu sa obi ye simam yenu yesa sa ayo odi anya yikura anya simadunum yani ayako simadua na inum ne do hwere kono yenim ye ho say do simadua na inum ene do hwere ko yenim ye ho enti simamienu de o de kan simadunum eko mienu de adabraka mate enti sima asemo na honto aha o de fanaduo na honto enti saa usima eduo se dunumo se eduo no a wo de badwojo wakono na no eya hweye na se wan hweye asa abritia no a ede wo bekọ ba bi a ensese wokọ akra obinya enamu yade ahodo a ye kan nyina enye don hwere dodo ene de ba ene enye sima dodo ene de ba ndina meka ne se sima mienu mpo woni oba akoda na se wo yade a ebetumi ayewo saa so na so wo yade a obetumi ede ama no enti sima kakra ebeye wakono no woni oyonko namu a wo kon do ye se bia wobetwa kakra ya enipa ne nya ni papa odensa eduro kogu nsa ne ma anom ye no na yesima kakra bi o na wode konom ye akono a wo kon do se ne mami nkotwa bi na ekogu mu a ekofa awei ede baaye eniema bebre wo ho a yakono ediyen ekoduru sa de tipe no mu wa bra enye don hwede dodo enye minute dodo na emom sima kakra bi na wakono ni nti na wakohia nkwanhia ewo wabrabo mu tidi amede ka wo de ho ne se wakono sori a se bi enye wo banko ena wakono be manko na bia wakono sori se ope wo ba empo se ye aduane bibia wakono be sori se ewewe bia no bo modern se obe hia akono ni so na se o ma akono ni diusu a wo de simam yensa ebe sei ade bi wo wabrabo mu a wanhwe ya wure mfida akrawe ena mede ka wo de no medase wawo de wompe eyesasima ba ko simamienu no a wahwere wusika oba eyesima ba ko simamienu no a wakote yade sima ba ko simamienu no a mekoye den wo sima ba ko simamienu no a cause oba bi wo ne oba na da won fa nyinze emre wo da na enzo ko ho sima ba ko no uyi wa no enyi yesi je se wo awu awie babo obo sese wo ho da bia ya meka sesebe social program ya ye emfaso abaso because first no ansa na be ma be kase wo koye DNA no na ye hunu DNA nanso enam ye social programs inti no ama DNA ye no aba be ye common ena DNA ye mprempren kabea ya ye de kasei se wo kokoya so fa ne 100% ya 85% of DNA abekọ akoye enye mema no dia enti kire se
ɛma no bi ɛkɔwewe de bɛhyɛ bɛrima no bi ɛyɛ suban meka sɛ bɛrima wo sima baako sima mmienu pɛ ɔse hɛ baako pɛ o mebɔ baako pɛ ɛno na akɔfa saa asɛm no de abrɛ wo enti kwabrane hwɛ wo baako pɛ no yie ɛyi prɛmpɛ Christopher de aba ɔse na Krobea ɛnɛ wakae masɛm my last money ɛkɔi because of why night stand bɛkɔ yankopɔn hunu mmɔbɔ ɔse ɛnɛ deɛ wo bie secret ɛde kyerɛ mɛma ɛnam nya ahyenti mɛma ni ahotɔ na Krobea wafutuo wɔ yɛ a wode ama no ɛyɛ pa nya ahye de ɛyɛ muntie menkasa nya ahye de ɛyɛ wohunu wɔ ba wɔ to a woyɛ bɛma hwɛ bi wohunu wɔ ba wɔ nufu a woyɛ bɛma hwɛ bi according to doctors koraa no sɛ wohwɛ ne saa ɛbrɛ o pressure ne koraa se ma ne yɛ normal wate aseɛ ɛyi papa bi na ka wɔ radio ya so se ma okote sauce ba fam ma okote sauce no ba fam enti hwɛ bi na mmom wo hwɛ no ɛmfa wo first eye hwɛ fa wo third eye hwɛ sɛ woanyɛ saa now the first eye ne kɔkɔhwɛ pɛ ɛhɔ na abɛnya asɛm wo bi kɔhwɛ nyash wɔde ne ka akɔhyɛ ɛgɔtam wo bi kɔhwɛ nyash wo kɔkɔwura mu ɛkɔfa asɛm de brɛ no mɛmfa first eye ne nhwɛ now the first eye ne kɔkɔhwɛ ɛde asɛm no bɛba wobɛnya asɛm Nana Krobea Asante ɛna wia yi yɛhwɛ udwumadie no free bronze New York. Have a blessed day. Nana no wabedwafoɔ ɛna wia yɛ wɔ ha yɛtio Nana Boadu ɛna ɔsɛ Nana Krobea Asante weyɛ fufu banku ne ka saa Nana Krobea Asante Nana Boadu nsunie ono wabedwafoɔ nyina ɛna wia yɛ kyeakyea mo ɛnɛ yɛn so yɛ ba homa no so na yɛbusa mo sɛ akora mompo no emu te sɛn Amankwa Aba Steve ɛna ɔsɛ me sɛ akora Krobea yi ɛna wia ma yɛn kyeakyea wo na wonsɛm a woka ɛwɔ afidie so kyerɛ yɛn no nana ɛyɛ very impactful in fact we are very brave sɛ basa yɛn ka no kora woka sɛ we inspire yɛn mabunu no nana it is very commendable koso ana koso ate kurukura yɛn mabunu yi sɛ ya na sa anyɛ sa ɛmoa nana tufoɔ unu abusua metemo nka kyɛ wɔn wɔ Canada Nana tufoɔ na akɔhyɛ ɔse akora Krobea ye mabo ene ye fiada me nso me hwɛ wɔ Canada yɛbo aba so ne good job done Nana tufoɔ nie me ne mabusua yɛn so yɛ wɔ ahoma ne so ye tie o ena wie engineer Ronald ɔse akoto engineer ena you are monitoring the show ɔse solid advice ena Nana Krobea de ama no ɛyɛ very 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 deep and very thought provoking Nana Krobea is very deep. Much respect to him. Engineer, I salute you. Yankopon shao, engineer. Dane da mo amota ye chi seye no. Munkura nhye ene mo abasobo ena edeyen enam. Ene ye won komobo. Arofo ni ade hye. Ye won komobo. Ukuada no. Ena asem yeyi eba ye nim. Oba akɔkɔ ɔne ba yɛ nim ha ɔne ne ba chocolate color ɔba de akyea me wɔ ha akra me bɔ ha den me bɛkɔmachi na wa prosecutu asɛm wei ɛde ama me na no yɛ nyinaa yɛ wɔ Ghana ha ɛnɛ sɛ afutuo wei a me de ma yɛ na aka me saa asɛm aba yɛ bi a yɛ frɛ no sɛ yiram hwan ya wakoye ne internship wo bank bi ni e friend say dean sayura mo say dean wo ya ngunani abaya kama bi wo hwe form ekuta akwada no ananya form ketoa koye na adwuma wo bank bi unse me ka se so ye pagini na wo tumi bi a emfa tumi no enka se akwada ye hyemase intibede kwa akofa no papa no wono wo eye panyini wo saa bank ho ene wo de kofa akwada no wo toka nyina de ma akwada no o wo handan nyina de ma akwada no ena sadean ye sesi a ye ka se wo se akwada mintumi no wontena bio
so look is a car na woto ye no wamfa kwada ne din na ye wodo onu ani din wo se mejeme ka waje ne ka wie ya wo no sa chike no se wonte ase se papa no ene na betwempna no de ka ama no waje ne ka enti ode papa ne court e ma asem no court ekoye bibia wo ho na ba afedie abaye ko social media ko di judge na tem se judge na nka asem no yie e ma se ye ya ka se at the long run abaya ne ya jeli no 45 days ya se wonkonko dem panyini a wo tumi akwada no a wo hye wase no menka se wo di tumi no o de befa no emunzam dozo so obi kan sem bi say the tufu a nyasa kasa no opeu experience wa fa bi muda ti wo kan say ye no na wo nso watie na de bi ato so achi na ewura mu nkakra etwi wura mu nkakra sa na aboawo na no uku ada na sa asem we ba ye nim na ababa wa bi ena eba ye nim ewo afidie iso enye we yo enti ene enye uku adana oba bodi matie fonti udin pa so me de sele diama ti wako yikrata afoforo na diama me abaye ina de kwa kudua eba ye nim ha obo ya wade ni ye na kasem na ade a ababa wasere aduama kwa kudua wotwitasi ewo etimetim odne ba ha no bia manfo ani na fa ne kwa edubo no yo akra ye wa ha no mo na awrai eba ye oba ye na asem tintin ni tietie nyina ne se ohia wowura bi ene no ekeka ye odi aware asem tuntrimu ema ne je atumu ema wone ne etena ye ema wone no ekọ krobi so ekoye koko akra na ne ho ade ye mu no sahwi bonsu kwanta nkroni bi ho ba bi na awrai se nditi a watwa mu no ofa afuru na krache no ebefa no ananka wo mo kọ akura no a wo mo ye koko ewase no na ekwan mu na wo kọba opeme na akura wo se ensu oboro a wo se oboro enkaso opampamo wo se wo fa ya wo mu papa wo kwan mu ho emoja tu ni sa na dwobre ya chese enya asem ketwa ne nyina enkoda enchen nyankopon adomaboa ama omo abayiwa fefe ebaako ebra wokọ krache no abrabo mu no owura no one no eboa ya ama ono ne bade omboa no ama akoko omkoye no odi bi ahwe no ama saabire ya ye kasai otimi ekọ soja ya eno no enanchen afei wono ankasa ba wone no wo no de ompese obehwe no ama akoko no kra odi bi akwaje bosia ato ka sisi wono ankasa otwini ka nanso so ompe awrai animu ahwe empo oyare ekoda asopete ema omko akohwe no yade be ma intua sika no be ma no wantua ama wo maame ene kobo obosia ade bituaye saka no eda ho sisi akwada no so a wasen agya na bone so ama saabire ni sika odidi dwa nyina ahye san akwada no enti ama saabire de wono so woyare osese okase obie ne yempa de akire yen na nke ebetimi ahwa ene yese ye no de yentimi hwe fise yenye nurse ne doctor senka ebehun se ofa yawo mu enti ne ba no ene saa eka no de ewo se owura no etua ema no na wote nani se obehwe akwada no ifiri se owura no ensend enhwe akwada no yi akra wei ene tofu abomu ene ti awatwa mu de wode beda ye no abawa Sara wasam na wode bae no papa no wayi bi afrim ana wode bi aka ho me pa cho wayi bi afrim de no wayi frim faka ho pa cho yi wayi bi afrim ne se o se yare ka no tuya bi me pa cho wantuya bi mummi sane ma me se kama ni so wanyi tuya bi he me pa cho wantuya bi 1000 kra o yare ka no sabre now da so ne nete me pa cho na me ne nete ho nti me bra me sister kunu ana ne me ko G baby ne yakoye nwoma to so 1000 say
Ngoma be na mo ye to so no. Pa to se ye be yiwa. Ye de ubi bisi mu se bia. Nke so obetimi adwane ana bibisa. Se wantua wo ka awia. Anu social ye do ko social. Pa to ani se me hu ka na ja. Ma kire nwura. Eti wantua 1000 amen ne fe na me maame abre wa watua ka na wie. Ti wantua kapre. 1000. Wo die na ne hiaw pa titrenti e ma wo ba ha. Die hiaw. Ye di kai. Kura ne se amede ba ha ne se ene ma ya yarefo wunti. Nana me pa to me duru ha. Misisi chese ba sa me daji bosume miensa na mitimi nante me kwa ka jesi esumi mu ene ma ye yarefo ene de tosu mienu ska me de ye adwuma so ayeden ahye ene akole wo mu ba betwro o de ka 3 million chese akole ni ye bibi na nana ma fra no wabu wa me nana ho na nana me kwa bona mane enti me pa ma cha ba me de ne ba ye no ase ye no nana. Okay atiefo matibi na mobeka ya dano ye frɛ owura no na ye benada Tuesday ye frɛ owura no ye kwakudua edin ba ko ye mede wa Asante mu no ye mpanyini din ye mone keke aye se nra Roma afo akoyi Americani adie na ye nyina ye ni da bibini so bibifo ko bibini na watu hofo nkakra eba ye AI generation bi bai ya Donald Trump wote Roman for kra dwai wo mu hu sa image no ya White House handle kra twete so wo mu guguru you so wo mu ye ni da you wo mu de koto internet so ma reporters busa no say there was a generation of you the Donald Trump ya me se me ho ofesene no America mamu wo she pope atade na ati pope akodwa so de na ba ye ntie ma akoye sa wa ma Roma afo adwasa no o se wono onim ho hwe no obi na generate sa de no eye na ne wo nim ho hwe a eye da na White House handle e call post to ye o se ende e obi na ye na adwuma na o de akoto e bi afo fan e ba ye America ni na ba ye pope yoma bi wo hwa ye nyina ye de ni di akiro me ya wo metu Roman mu o ya wo metu Roman mu yoma bi wo hwa ye nyina ye de ni di akire nkakra de be ye bia no when we get there we shall cross ye betwa ho enti edi kwakudua no nye din ketwa nti sabe ye bosa din we ya ye de ahweye to ho ene di bi wo ho na da wo so a sabe ye mfa nya de enye kire se ho ba asempe e de asebo ba kwakudua ka ho sa din we ye mfa nya de enye ye fra krache no wa fidie su tumi hu se wode awura yi ho ntansa bi boyen kire se kwani a wo fa so kra woni ye kasa ye wa fidie de so no eye adwuma sebe yadwuma ayeye yenya woni a edi atem na hwe abrewa akata ade abrewa akata de ba be ye yenya woni edi atem etode bi kura ebinum kasa buru yenua na ne wura fi se wo ya ade enye na maka enti wabo medua dua ne benyam wa ne bekun ye wo binum ede nante Asem Beba ha na ano akwa na betena amanim mehwe krakire nim di nam de mensa agu mebo afenu ono e kana num sam na Krobea ansa na me beba no me ko ba bi se ye nkama no ntum nam se wo ko kam me Krobea ma no atum se ye ka abna minta ba no tum de ye ya nge ye ka tum ache nkenya wo na wo be ka tum nanso sane ye ba ye mani edin ne mani bra no mama mahunu se tumi bi so na tumi bi nso so pa woya bema na ya bema wo ofia wonya bema wo obi animu o wo koduru obi mpasua so a wonya bema nzene sa nipa no entu de opa me ne wo kasai wo so ya bema no ko obi fie na kɔkyerɛ wo mensam wono no onim wankɔ na bia wo ne fie ho sɛ wanwura ba bia antwe wo mafunu bia amfa me denchiwa do your mensam in your hood not in somebody's hood you go get problem ti sabre no atiefo enye hwe ye be fa de se
na kwa kudua wo de hood mu nti wo ye de hood things e de kire ye kwagu akwaba ya je opani o hote say adumo chief uni mami pachan say ubonsu nkwanta Krobea so na ukoko ne wo no pacho twapiase bonsu twapiase na wo etiese hini pacho Yaw Asante ni na ate se hwikasa na ote awura onzo ote pacho media mekapa okapa e wari binti mekapa okay okura utwi kamu no se hwini namu wankasa utwi no se hwini namu enti abaye kura de o ware se hwini nti ote se hwipa papa yin so te kire se odon so tena akokoye ni koko ewo bonsu twapiase na obey kire se onene tenai mo asetena mu no odan odobie di de kire wo kire se sebe eduru ba bi kura wonyem akwada yi ne maame se nkọ obetwe ne fasum mu ode ne ekọ no akọhwe ho pan ehonko wo hwere ne nkwa saa ta wachi na wo ma ono nso wo ne de nanso oboa wo ma ukoko ana wo mo ye mu adwuma e de hwe wo de sese wo ne na banya bi na wo ne ni nya bi de a wayi wani wabo atufri wo mfi no wa akwada ne hwe ko kedua ade de na abenti ama onimunyamfo tesew wani mu enyamu na wo ye obey saade sese na mo so wanya yade baako enamo so mienu ni dwetira woye nkakrakra akwada yi ho ahye sese ye ya ye kasei akwada yi nso a wo mfi no ke ade opani die obareka bra wanim na kasa guyi die obareka no ebi ye no kro bi so ye no kro chirechirem chese akora no eye me ba no ti so kasa me wo akora bi wo ba bia bia mu a na nyene kro me ba baako wei ena oba baako wo ye baba moni ewo me horo mo a ono no usakwa na ye me te no na do nya se akora we se no se mami begina se e kasa me hwa akora na no oboa every 1 week bia no me makora no 1 million boso me aye 4 million etro bia akora no me nya iska ma na no no afro ka ba me horo mo atimatim no aba no abajiska no de ko enti last week no and what frame me say me iska ka chesu say me ka say me ka gi for to be have enti say de me nya sa 1 million no enti when you 70 cities na say me ka ye say ye adwuma na me de bia de abeso no so and was you that's what come at and I just said this season no SND no e wo phones am de e command to kwade me go so pebosia say me nya bia de e bra kola no ti die hu ya say obere mi aba say me hwe akola no ene se kan wa so sister yab ne to no e mi am sister o wa control e to kwase we akwa this car na akwa from minister no what's in this car say say come on e kwase say we can say na akola na akwa kan se me na ono me akwa iska na boko enti do akwa na misa na bofu say ade enti na was in this car akwa na akwa kwatu no ma mi yere enfren na ze so no enti se o ma me ka say akwa se me hwe na anare se me baby makwhwe baby a be ba mi aye mienu pe o baba e ma mienu obi nka ho bim e che say enya no kure enti akwa me hwe no every week bia no me say niska 1 million I was me 4 million enti na ayef my na fe say ayef ma se me na ere no okay enti wo ba so ka se me hwe na oboa me hwe akora no eno ye baako mienu na sa ba we see no aya o no enkra me place yanka me wa no nimu obia na no atemidi kwase empen da boaji mefuo na we di matem ena mam di hu fo kan society dia oba obi wa no want to ni party in the party mi ere ne we dey entna like say bi jai no into ya isi tete ani nyane say o ya record aji wasa ko oh when dia no cry me kwa na me wokumasi ya say ena o frame me o mo frame say wo yare eda se fiasafo so ni mo hono mo St. John's of God asafo intami tumika fa car ekoi inti apam ko na wodasafo wono mo hospital inti ekoi mo ba efe kumasi majonzi je fa ambulance people ednede e buy the buy no omno ko to C5 40 days and san omode yi no na kasa ne yemu so no car yet buy no ambulance no waji 50 million be pebusia etua ma no eto chapa kotwa baako e ka ho
ma you to can e ekoi it omo yi na be e buy no e 40 million and e buy me tua 20 and the car 20 and I we say ma me say e me no wo ku e enemy intimi twa ska yi na no ska ndie ye de se me kan se me twa yi na ye na me boa cause ye na e ye wo na de hye no e na me so na me re no enti ska se me twa yi na me boa enti dia ka no so ye de ntua wo ma me anti ase wo de me call afim no ya wo ku die e ko ne ko fo say o de kasa o de ko FMB o de ko FMB enti ko no na mame be men e wo na de hye no na wa ye first enka wu na wa boka na be men so boka enti sai tie de obi aye de enfa ne kanti mame so ye ba se de mame ayi anya ne kaso no cause akra no de hye na be man so de se bi na nya wo yere nso oba ware se na ya wo yere embere no na wa ye ne ho ade pe ata me yere ho ade enti mpna ware aha men tweetin sakra e mpra ware okay men tweetin sakra what as it is akwa isu akwa men tu be mpra ware e je ye nda kwashi akwam na ja ye ka ka kese ye faye oh e je kwa no so mame se e kaba na be me atua bi na so atua bi dia ene obi aka ye enye ne ka na ja asem no ye sori so tibi kwa ye se kwa ba ye na ja o mu bu asem bu mame se ja ye nya so e kwa ba bi nti aso se kwa de kese ache etwam da asem ya ene wasade kofa be enti mame mitimi hu ade kwa ya aga we se woje de afimi horomo mitimi hu de woje e de afimi u se eno ana wo se na se wo fe ka chen se asem se kwa mi no mi wo de kwa e afimi sa na we se so sa yere e de bi aba ase no mitimi hu ade kwa ya woje afimi ho okay ti dia hana pa na ya opese woje fi ho no monka na mimsa na menka na na mima so nwi okay enu ye mienu miensa o se nam wo bai hunti ni dwetre ahye eya akwada ne hwe ho a hunti akwara hwe ye die ya wo kana wasem die akwara no me hwe no ono so hwe no me be akwara no me hwe no bi ono so hwe no bi oti ase akwara no me hwe no bi ono so ye de e hwe no bi oti ase akwara hwe ska ba me fie be giska me giska ya de esende no eti nyina ba na nyina ye de ye hwe no wati ase ti ande say wo ban so ba kwa no ka let's ba ka o pesi nyina ba na ye hwe no eti ande ye kwasa de me nya adwene cause ye nyina ye ba eni ye nyina ye hwa kola no so wa bo ka so ba ka esi ye nyina hwa kola no cause e jare ko ye na ko ye wati ase eti nyina ba yo no ti so wa bo kola no ka se bibi hwa kola no na wa kotoma no let's wa de say ye nyina ba ye fe say ye hwe no ti ande ne ho no e ma ni ye nyina no dia na so abaka ye nyina ba na ye nyina ye hwe no so mitimi kasa mama kwa me pa che yo re ya asem ya working samo ba ma me kwanya me wa dance fuo se owura we gina afidie kasie we yanim okitaka eboni stia na okita animu se o se me yare ka me ma me de ne ko efam so na woboa na wonsure nyame ohata ho sam ne se hwisa na oji obi 10 pesos ya me pa cho sen na da so akratu fo no kra de se basa omoji koko eti omoji 30 million me wa dance for me bra me sister ni nyina wo ha mo pa metimi de mo na mama ma frɛ no eti 30 million no omo san sie hu samle no ba brewa enka na mama no kra ba no yare anka o ba bi chese na anu na be ma na kan so so otu ya bi na o se me ma se we so otu ya 1000 mama abrante no nsure nyame mo me sa ni se ambulance car na ba ye no me nua no nyina atu ya bi eya ne wife bi a se wono na di 50 million tu ambulance ne ka na me sa me twatro na sa wo sa bre na ayare na me yare na wo ye de hu se me nua no ka kere me o mo ka bia ne kere no me nua ne 2 million na wo firi go me sister me di na chi na ne wife na wa wunu su kita 1 million ji ra na ayi ho ko no diska ne bre wo mu ani nyina me nua ne ka enti so na me enu kambo me ye 3 million na se wo ka se wo so otua sika na obi ama beda ji bo so me me yansa na ye de na o mo 40 million enti sa abrante wo se so otua me yale ya ka na se wo suro nyame ya na moma o de tua ye no moma ne famla na me kana ma ni hunu ase kan ya ka me ye wo se wan tua 10 pesos awo ka se ye ko ho na tobo ambulance ya edimu free sehwi asafo ba kuma se no o se agi 50 million na me se wo boa me ba akonta wo wabuyi eye 3 million ho akonta enti ene 12 million kaye no hwan na de so tua ya na ne me pa cha wo boa me se so tua sa wo boa me ma me susa ni bi na ye omo fira wona na me ma me de wa betu ba bia proso enti proso no ne transfer me se ye fa me mra asafo
enti asafo ne na doctor na ebe kyerɛ sɛ maame kasaku sɛ yɛyɛ no operation wɔ ha afidie yɛ sɛ yɛde me so kora no yɛde kan ayɛ me bi wɔ hɔ saa mmerɛ na me wɔ 7 years enti sɛ afidie na bi ni ha enti na ɛsɛ ambulance yɛde ne yɛde ekɔgyi nana me pa kyɛ wɔ boa wantua yare ka no sɛ mo betimi a mo gya mo ma me bɛn fa me nua na ɔsi wɔ tua 20 million wɔ yare ka ne mu boa nana au nana bɛɛ ma ya wɔte ha yi o ya awɛ sɛ ɔhwɛ akɔdaa no nana me pa kyɛ ɔhwɛ akɔdaa no mo misa no ma me sɛ ɔbaa deɛ nipa mienu na hwɛ ba ana me boa mo misa ne sɛ akɔdaa no buku a ɔde kɔ school nana metimi nka nsɛm ne nyinaa mo misa ne sɛ akɔdaa no wɔ krasen ana wɔtɔ book sen ana wɔdidi sen wo ma akɔdaa wo kita kaa me ne wakɔyɛ adwuma ama watɔ kaa na wonni mu kura na ɔkasa na me kasɛte ya no efiri kasa ɔbɛkasa makasa kyɛ ɔfa asɛm firi hɔ ana wagimi wa ho nana so ba me ne wawo na sɛ me ne wo kasa na wo turoturo me de na me so mɛyɛ wo bepa akyɛ wo de na me so mɛyɛ wo na me bi wo hwan me mu ano kyɛ sɛ wotimi kasa tietia me ma me kura wotimi ma me timi kasa na de sɛ wo de ɔba wo anti na sɛ ɛyɛ wo ya mu ba na be ma we me sa kola no won hwɛ ni sɛ mumisa no sɛ wonim kwanya mumisa no ma me sɛ nana wonim kwanya ofa so hwɛ atare wonim kwanya ofa so hwɛ mpaboa mumisa ne sa kola nyi ya wa hwɛ ni sɛ mo atare sen ana buronya atare sen ɛyɛ no korɛ sɛ na wɔtwe bia wo ma akora ne wa me pa kyɛ wo boa akola ni mumisa no ma me tobo me nya akora ne danse mate na me pa kyɛ wo boa kyerɛ sɛ asono mienu benya ntɔkwa kwaye ase a sɛbe nwura no ani nnua no nketoa no ne brɛ enti mu obi anyi akɔda ketua yi a wɔtiwe danse kyerɛ sɛ akora hwɛ sɛ ɔsɛ ne papa no paa wo kwa akɔyi akora yi danse no wankwa ama we ya ɔbɛka ama we deɛ bɛkɔ ama ne bia nso wo sɛ nipa kora ankɔ ama no wobɛtan akɔda no nti akora deɛ munya no ma ne ntran baabi wɔyɛ innocent wɔyɛ aware sɛ maame wɔyɛ aware sɛ na wɔtwe bia wɔ ma akora no 1 million sɛ bi eto da bia mu ɔden a no ɔka kyerɛ akora no ɔma 70 cedi ɔboa na ano wɔka ne nsɛm sɛ wɔsɔ wɔsɛn ma ne simi so no mummisa no ma me sɛ da bɛn no wasɛni akora na simi me phone so a wafrɛ me sɛ Sarah bia ma sɛni get 50 cedis ana 1 million ni sika asam de yɛ kyɛ sɛ onim sɛ ɔne me nkasa kyɛ sɛ akora ne hia bibia mɛka kyerɛ ne ti no da wɔne me ko a na kyɛ sɛ memfrɛ no sa akole yare fi sa me wo akole yale ama na tua hospital ka ba akopɛ akole na yale kwa na me de na kɔto doctor my friend ana me ka sai ana minister ana no wakate no nana masam ya yewo ɛyɛ wudi na tam nana ana me ka sɛ me wo mema ni bienum ma wo ba ma mitimi akole akora na we be ma yɛ sɛ me de respect ma no na awarefu sɛ woni wo yirete na sɛ wo de woni me agya akora nti yɛ sɛ na kakra na okasa ɛsɛ sɛ wodi matam na ɛsɛ wodi matam wotimi kasa mo kyerɛ me te sɛ deɛ me yɛ ɔba afon no na wo kasa deɛ ba sam na me so me ka kyerɛ wo enti ayɛ abufu deɛ ɔyɛ me no na ma me so me yɛ den me ma ne kasetia so ɔma me kasetia na me ma ne kasetia da ne nua bi wɔ aburukyire a ɔsɛnde akwadaa yi sika a ɔyɛ awɛ me pa kyɛw me yɛ awɛ kakra wɔ mu sɛ deɛ enti a me yɛ awɛ kakra wɔ mu sɛ me wo akwala no wo na abɛka kyerɛ me so de na to sister me pa kyɛw tie na wo sister ne kura na me nyum ne da na me wo sahi enti sister ne fira brochire ba na no de nkra ba ye se wo na wo de ba ye se memla na wo sister ne so wa bɛnti ohia akwala na me de ne ba ye enti me de ne ba ye no na me fa ne man na wo frame se wo sister na ma ne akwala na eye ne ba panyin na wo ka na Japan no o de ne to ne maame na Japan ya lenti o de akwala ne sika na ye de ma ne wie no akɔhwɛ ne doctor na na me kwa de ba sam na me kwa ka kyerɛ makuma no bla me de entin koda eti wo mu ana wo sister number na wa fra akwala no na wo ne ni na wo ye de wo bi wo ho ma kwakura na wo so wo sister na ma akwala ni sika na o de ama no wo ba fa ma akwala na wo se ana madi eti sister na ba na o ma akwala na o de ama no ne bi akwala ne ba na ka chem se ma me so wa ba wa ma mi se mi ra me pa chaw se me kuma ne ka se me fra sister no na se ya na ma brenya me to na de me fe pa mi ni maseda. Wow, it is a blind cousin and sister, and say, I saw a boy. Tama one shannon, me born you and I'm just a fear the Okomua, Nana, my abusia, be a me country and sister.
One year and shakola, the yam yari canning and a catch romo. I'm say, Kadia, maybe I can, or maybe back in some bassa, medium family, and I know you mufiasm. One we said, I was some do by, and it also after our sister, and Abona money. Nana me pacha wat inti o kan se me ka se minimum dia na me bo minimum ho anu aye den no amane akola no ono kra bi wo ho amane ne be yesen bi wo ho bi wo ho be yesen bi wo be 3 million bi wo ho be 2 million no dia amane akola no me pacha so wamu inti se me ka se wo amane ne time passes mpo a nana na ma bring ame me pacha ma sam ya sabo miura enti wo fa o sister mane na o mane ne nana no se eye wo hwa o de hwa o banana oh debi eni se da ya menye skari bi no ama no na akora free me sister na mi say dey asen skari aha de me pese mi hunu ne se wo fa mane a o sister mane akwada yi se eye wo hwa na oh debi eni nya me hwe eni say akwese mbo bi na we de boa me enti nya me hwe esi bia me hwe by say mami we say John mo kase me hwa kra no a medi ho yaw pa medi ho yaw pa wo shaman wo di mani wo man say dey amane wo yes kana also send no ho aso na wo defa skano be say this kana o se fa be mami phone so nam de afa so enti na enam ka kire say bo pa mo check mami phone so na mo check iska ya masende no na nya mami ya nso no te hey de wo de fo so diska ne sende no se message no ebeba so enti ya wo frɛ no ka kire nse sare yi akra ya dem ni di nkomo sesi a wone ne ntem te sɛ akra frɛ me se diska kedua onni mami ntem te sɛ o me ma check se mo die me na gyae no ehia da nye fine me nkudu fi nso ma me fi me na me na wonye fine ehia da nye fine sa esi akra ba woto wanhia me to me ebi obai kwa kachia me na menye wo so eso obai obeto me wanhia kedua na yese mo ntem nye yese mo ntem nye oh se eba wo ye ntem enti se bi oba de se eba wo ntem woni kwa se mo ntem be basa wo se ye to di ho ena sesi ya ye ka se woni aba wa nso ntem nye enti ye wonye ena ti se ye kwa beto kwa wanhia me obeto me se ye kwa obeto me se me wo adwuma se no be kwa wanhia me twifa me so enjam am so emesman fie no momia nhwa de bi o de mo a moti hoye momie no momfa nkwa adwendwene mu eda mudi nkan hia ye momfa meba menkasa mema akwan ya menkasa momfa nkwa adwendwene mu na monka akai ebi a muhia akuku ase ebi a muhia adwem ebi a mo ana munim ba ebi a muhia ye na sebe Krobea Asante kotokose odosa de to ya adapa den kanya de yehuni ene sese yehunu mo ka kaya odon semo ana mo ka kire mo ho ohwe ye me dowo obege ni nyina na mo ka bio enei eba ne sei se mo nhwe ye na mo ani mo dokono wo ne kwan ye sese mudi wo so a akwada we mo be se no kure na me ka kire mo no kire se me hunu bida I see some before se mo nhwe ye na mo anka mom na mo hunu kwane a mo be fa so a mo be tete akwada we ya mo na mo be sa akwada we awadija ye insunsan so boni a ewo so ebi na sisi ye ya ye kasei ye hunu awade anu de begu oba ne be ma ntemo nsai bridge abeda ho meni wawo enti se ya anware na ye jaya esese entokwa ba ye ntemo ana esese ye tan ye ho ana me sandiska me amede me phone no so me say won sandiska enti ani esese ye ya ye kasei na who speak the truth wan na eka no kore no e wa ha sisi ye enam se won so ne nya fainti se nka won hwe won ne ya fan a ena nka won so wotumi ate ofon me sende kura beto ofon so no me frɛ wo busa wo sa ba wa say dey ma sende 1 million ya beto ofon so fa ma akwada no aba onye bi da kire se woni aba wa sara ntemonye mama ye hwe
ne ba eba yɛ ntɛm a ɛyɛ abusua brɛgye obiara tumi nante so bi papa bi asɛm a wɔkaayɛ wɔse wobɛwo ɛyɛ nhyɛ sɛ wobɛhwɛ akwadaa no na mmom akwadaa no bɛnyina nya adwuma yɛ ɛnyɛ nhyɛ so wɔbɛhwɛ wo ɛbaayɛ kɛduanyɛ no ɔbaa yi de waba ha yi hwɛ akwadaa yi a wɔde waba ha ho yi akwadaa wei so anyini na wanhwɛ wo a wontumi mfa ne nkɔ baabiaa ohu sɛne adeɛ no teɛ obiara nya bi kyerɛ sɛ yɛwo obiara na deɛ ne maame ne papa wareeɛ no ɛne nyaayɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa ne na wote waware ase a ɛyɛ nneɔma bi sɛ ba a yɛ afɛ sua nyansa na gyae sɛ obi too fo ka kyerɛ wo bɛrima no yɛ mmaa sɛ gya no ɔdɔ a wɔde dɔ ne ma nnei wabrɛ a ɔbaa wote awadeɛ ase no sɛ wogyaa awadeɛ na sɛ wokɔ a saa dɔ no ɛni hɔ biam ɛmaa ne bebree nim saa adeɛ wɔ yi a meekan wo ne bɛrima no wo mmiɛnsa ɛnan ɔba no okutakuta yoko wɔkutakuta ice cream wɔkutakuta alewa tɔfe wɔtotɔtotɔ nneɔma no ɔde brɛ de bɛyi ne ma no ɔne wɔ mu di agorɔ kamakama ɛwɔ fie hɔ wo deɛ wogyaa wadeɛ a hwɛ sɛ saa deɛ no ɔbɛkɔ so ayɛ ne ma no a nti yɛ nananom na ɔnom nim nyansa o wɔnom ka kyerɛ yɛ sɛ awadeɛ no ne kwa awade hwɛ naano mekɔ awareɛ mea me nua baa amrɛntaa me maame kumaa no na ne ba yɛ a wɔyɛ me nua yɛfrɛ no Yaw Asante ɛna wia adibo mekyia wo ne wo kunu misa mesesa siama wɔnom ware wɔ ɔboase resurrection power saa sɔre no nso yi Krobea ma bro saa tam me wɔfa kwaku bio ɛne mo wɔfa ko badu kwantwi saa tam ne yɛte junction resurrection power ɛba foforɔ paa wɔboase yɛkɔ hɔ yɛ na ne yɛkɔ yɛ bɔnsɛ bɔ mpayɛ hwɛ ne yɛdi mpayɛ yɛsɛ yaa o ne yɛdi mpayɛ bɔ mpayɛ ɛhɔ ne yɛkɔ yɛ wedding no na sɔfo no a waba hɔ no papa ne nim de ɔkaa sɛ awadeɛ wɔ nyinasoɔ bi a saa nyinasoɔ no sɛ woyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima woamfa nyɛ dwuma a awadeɛ no ɛgu deɛ di kan yɛ ɔdɔ deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ gyidie deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ ahofama commitment deɛ ɛtɔ so nan yɛ respect ebuo saa nneɔma nan wei sɛ ɔyɛ ɔbaa woyɛ bɛrima na woanni saa nneɔma nan wei ni ɛwɔ awadeɛ mu a awadeɛ no gu Dr. Abisma kakɔ aba ɛgye so Krobea saa deɛ baako pɛ wei nso ho nti ɛne ma me Faith Homeopathic Clinic memfa mu ni agorɔ kyerɛ sɛ momfiti prɛko pɛ mfa duro nka nipa sɛ monya nhwehwɛmu ehunu yadeɛ no ne kɔfa bae bie firi ɛne nnuro nketenkete no yɛnkyɛke nipa na hoɔden ne mogya ne nsuo ne mu duro a yɛntwa duro ma no nyankopɔn nhyira mo wate ɛnɛ yɛ fiada Faith Homeopathic Clinic ahenema kɔkɔben yɛne mo ahyia kasa kyerɛ yɛn Krobea mɛkyia watifoɔ nyinaa na bakyia wo nso ɛne wapamfo dwuma pa a wobɔde hyɛ Ghana ma animonyam ɛne wiase afa no nyinaa good ɔsɛ de bia meka asɛm sɛ mbɛtena ha de bia wosi ɛbaba wo nsɛmu no mefirifie bakora no mani agye asa no maduru a ɛti sɛdeɛ wɔka no sɛsi ano de bia meka borɔfo bi sɛ accurate diagnosis is a half cure pure adekorɔ pɔtee no a ɛha nipadua no anaa ɛha deɛ waba no patient na waba no adekorɔ pɔtee no wadi kan kora ne fa ho deɛ kora di kan ba ansa kora na wodi aduru yɛ dɛ ɛka cause nkrofo misdiagnosing nneɔma bebree nti nipa no bɛyɛ sɛ makɔ hospital saa yareɛ wei deɛ no a ne bɛkumi o kyerɛ sɛ wanom nnura a wotumi hu sɛ problem no ankasa no doctor korɔ no ɔhui nti ɔyɛ try and error ɛno aso ase sɛ nnuro biara obi kora tumi kɔyɛ lab yɛsɛ biribia ni but no wahwɛ ne symptoms na wɔde baayɛ no na wagyina so de ama no duro ɛna Faith Homeopathic Clinic ka kyerɛ sɛ yɛnte saa wɔ hɔ no nti ɛnɛ yɛkɔ so no yɛfrɛ adeɛ bi hydronephrosis mɛkyikye mɛma no aba fam no obi manemra fam asɛ kyerɛ sɛ nsuo abɛgyina kidney no sɛ baako anaasɛ ne mmienu ho nyinaa kɔsɛ yɛhwɛ kidney no nipa akɔ no yɛwɔ mmienu yɛsaa no yɛwɔ baako wɔ nifa so ana yɛwɔ baako wɔ bonkum so na nneɔma bi nti nneɔma baako mmienu bi nti woyɛ saa nneɔma no a ɛtumi ma nsuo ɛbɛgyina kidney nim aba saa no a ne symptoms no wobɛhu sɛ wɔ hɔ a wote nka sɛ ɔmfe ne ɔmfe ɛyɛ wo ya paa
obi won so a sisi a ewu se ne bofono no se aduane to ne ma na ne bofono no obi nso ho a afie be gina ne bo pa nso afie ne ntimi ma ti sa nipa no sori a obennom your friend is a Martin Silver salt mo any antacid mo chese ne ho na akiri discomfort no o pe bibi de relieve sa discomfort no since a build up a fluid abegina ne kidney nim ninti no abasa no kra odwon so sope because the intergen so sope no hwe no causes na your infection wo hono your friend pyelonephritis kidney infection and also timid sa hydronephrosis ne ba because your bacteria bia ne ho hene pa your friend Escherichia coli E. coli so betina ne kidney nim sa na timid sa kidney infection ne ba abasa na timid lead to sa hydronephrosis no there's a build up of fluid in so bia begina ne kidney nim kidney so yenyina hu nse ne dwumadi en esone efin so asone ni nyina so no de body ni hia no wafa de hu hia na wase ba bonten fa urita nim na abegu o blood nim na ne wa yede wadwon so but sabi bibinti if there is a blockage say kidney stones crystals bia ka say kidney stones anya mo ba ya yede ani hu ya crystals bia obi wo ho won pensuo nom it will stay or you dehydrated nti wonum nsuo no your crystals bia din kakra for me etimi block sa flow of urine no bon say ama na say tatai obi wo create me fra be kan na edua no ekosoro kra etim be gina ne sere wow bon say obi mia ne sere no kra na atum ai enti say infection nso a obi nso wo ha na odwon so sope jonso ko gina ho na odwon so ketu bi ho na asa akọ na akọ jonso ketu bi obi wo kra na ansa na obedwon so kra na muja your friend hematuria na muja kra di jonso na chi adebone pa enti sade no say unhu sa anshenso die we ya na etimi ko to the some extent bi a wow how think kasa with temperature kosoro pa one try to be kwa malaria enti na faith homeopathic clinic ya kasa ye hu root cause na ya mu aduro da sure kwa symptoms ndi ya yare ne symptoms be bre sese enti uba ya jimre faith homeopathic ya jimre ni ya ye differential diagnosis ya hu se symptoms how dia bai ye hwehwem de ko hwem fidiem screening body ni nyina ya o labs ya bibia ne hu se ye wei aneba ansa ne de ho aduru ayedai aka ne de count no ne etu ase ekura ayedai ama na ya wie ni nyina no se efin no ne bacteria se wo mu ne sa ne ma ni nyina no ya se detox body no ya ma fi bia furu ni padua nim ti ni padua na first no na agija no wan kasa won se na se asa o renke o honam ni twintwam won se wo no ye dehydrated ni nti no ne honam no olusu fluid mo o insuo emma body nim ana se bi ye nyina nim se akuafo kra be di madanse se nsuo nta eno ba ndi enye nti wo ni padua ne hia nsuo won so o ye dehydrated no o pese body na nya den tu o bonso honam ni twintwam ne sa ne ma tu hu san symptoms we wo ho a ntempa no yekumase santas ahenma kokobin etimo odidi ana wofi odidi ana abofuno odwonso sope odwonso no kra o chima nsa na aba won say odwonso prekupe moja yeden enne mu ba wo ho a wo ba no be ma no emu bo pe wo sabi o so na ade ni ma Krobea otimi do sani se wo so nyana na ni nyina ya chese bibi kwaso we ni pa en fant na ho ma sabi yan fa katita nkoto be mem cause Krobea sa blockage na ba se ya ni pakro tin ka se Johnson pese ba be emma ninti no ne de kwabna ne pa na akura ketu abi e de ne be ma to ne sam no do so no katita namu ni nyina ye di ntia wo twe Johnson no ama ne fo nya no fa ahodie enti adenti na umma fetu mi party clinic ya di no nketenkete no ya di katita beto be mem no o ya di no nketenkete mum na maw na ama efin ni nyina ye de blockages ni nyina mu adeda ho se de be ya obadwonso ama ho aye de ato na ni nyina achi no obakra ya sawo ade bi e friend de bi am kase e friend non pharmacological treatment and ye nya aduru enti se preventive measures are se wa ye hu se won tan no munsuo no ya ma wonu munsuo mo wadidi enya kra ma wadidi kama ana obi nso ho de dwonso sa ahye no ho che especially ye memen wadidi dwonso ahye no che se wa Africa wanya wa hu se girl kama bi tinin che se dwonso de na o kwa akra obeka che driver ni se mpa acho unyina ma me nkoye me hu ye no wadi beduru akra odi beduru enti wudi duru no de bia o ye sade o pese ye de ana sebi say o infection ni bia dwonso na do wo che no infections na no asa travel back it means I travel back into nam ka say Escherichia coli E. coli no bacteria bia no ho ahomete papa ti say air travel back no de na nkoyo it me show say wo sa how ni mu kumase santas ahenema kokobin 18 mu honum akra ne mpotemu nyina 18 nyina beko abuya junction Santa Maria ko foridua ne mpotemu nyina mu nyina beko Landry Managers Road
Poly Junction takrade fo ATM sisi a Anaji police station bogwa so ne mpotam wo no so akuafo na mutie no de bia meka me se anka me ya yese mukra mo ba hwe no fiscal ma cause ya mamu discount to say who to what person na ye oya no wachika se na pagya de na si umu no wo ho no ma pagya ansa ate so abeti no abeti kon aye stiff o kon aye twan first no na wo tani a utimi tani kama sisi abetwa kon agi se o chia body ni nyina ukotodwe ni usisi na e twon no to ase ho o to ase ho sa asiatica no Faith homeopathic clinic si wo bogo so a ko old asida boga abron sign no na chi wo pe monko na discount mon Krobea a dear friend discount ya na you cause say bi wo terms kana ba no ebi na ho enti akase ya te so ade enti na so otene ma hom pro trumika na ko Faith homeopathic clinic na de den say ye hwe wawie no yesa de auto machine so ama ni mia kama ananya old enye bogo so wonko a ye branches ni nyina ye de auto machine so ma ni mia na wa obeso no huntinim na na twetwe no hu no ho a ese there be as when you discuss when you relieve kakle and sakura no work on medro no fi ti Krobea beka so omra review be 2 weeks time no obeba kro say say na man bi ba ye man no say na sabi ne be ma ekofom kra na ordinary mom ne ba yo ye mudi ne chef di nim screening body ni nyina no ana ye kire say say nso ye dey e wo ho be won de wanka enti ye man ni miro na na ye de be ma ne de ye dey okonom ye beye mfie bebre ana ne be ma ne nsore no ni review na oba no ka o se doctor we dey nkomo kitwe me na mso o se mama me ani adura na say dey ne eti edi nkomo wie ya ya say bibia sada na ni sika ne nso ana ye say ne onje ani da bi on pen ni ndi ani no de ba yo be na we ni de ka ho ma we ni ye we ni nti o se amfa ni de ne nto ne amfa ma no we Krobea so tutu oye dey go Faith homeopathic clinic ye ni man infections abeg jamas no me so bra yemfa herbal treatment ye dey vaginal steam bi aba o tena so ene herbal side effect bi ani o won say wonu medura edro ndi afi na call yem amana kofi fa wuntini mojema amana koya dwuma be we ni de boma ankasa boma ma wa won say o sorry na kofi a kokotoa won say kama ana papa ne be ba himfi ono obeso na check ne ye dey etimi so fa number ni sesi a MTN number ni didi dwuma ni 0244 58 38 59 0244 58 59 Etigo line so 0275 96 94 14 0275 96 94 14 na Krobea we numbers we nyina support WhatsApp obu wo ho a na wo wachiri ya no person the results be send ye na ndingi town ni nyina so recordings crowd dem nye enkankan ya ma no ne fo no sa pepepe basa ni nyina mo nsa kan mo di nro nso ko kama very good very good Dr. Jankopo insha amen that's it yes abishia yeah that's it adofo Dr. Bismarck ena enawie ofri Faith homeopathic clinic aba besom no Asem Beba Dabi dwumadi so de so ba eye osom se ye ne wo kasei papa no waba besom ensempa no waba beka e de akere yen de aka ye wo gidia na mo ne a obetuo na obeba hwe wotra asanta se he ya he no akokobe ya ni o Jomas company no ba bi e wo no ye ben no 18 mu junction ne so hwa wunya baha na wo ne ye babishia enam ye mfidi a ye wonti ehwehwemu ahodo esefata se yehwo ye behwo ama ahoto enso aba entifre na one yen enkasa 0244 58 38 59 ena 0275 96 94 14 offers our number we are wubenya ye oni ye bekasa de wonti ase bia de ye bekyerem e de amawo ena ba wasara wo yenim kedua ye ni kunu one na wo sese wo no mu ni hobio ono nso wa ha ade asese aba beye twema mentwe wa ha
ɛyɛ akwadaa ne hwɛ ho nkanka bɛrima se mesendiska ɔbaa se onsende bɛrima se mene ɔbaa no nyɛ fine ɛnam deɛ sisi yɛ nti ɔbaa se me koraa na mene wo nyɛ fine bɛrima se sika no deɛ mesende nanso memfrɛ ɔbaa no ɛmmɔ na maneɛ sɛ masendiska ɔbaa ne sɛ daabi ɛnyɛ nokorɛ ɔboa bɛrima se ɛtɔ de bi na ma ɛnya 100 ne koraa nsende a meka kyerɛ akwadaa no sɛ ne deɛ ma ɛnya 100 o 70 ɛna menya ayɛ ɔbaa ne sɛ ɔbowa ɛnyɛ nokorɛ asɛm wei sɛnea tie nei ɛsɛ sɛ asomdwie ba yɛkan awadeɛ n'ani hɔ bio bɛrima na anum ɔsɛ wamfa nsa nkohu abusua koraa kyerɛ sɛ ɛmpena twe kwantimfi akwanhyia ɛne ahyia ɛne yɛdi agorɔ ɛne yɛn nyinaa yɛ hoha ɛne yɛde anyem enti awadeɛ no ni hɔ bio na mmom ɛnni hɔ no akwadaa no wosa baabi a wɔnam yi GHS akwadaa afei no ɔbɛtwerɛ afei ne adeɛ so ne koraa no bɛba wo yɛkan afei na adeɛ so no ɛbɛba kyerɛ sɛ from GHS no free SHS wɔ hɔ nanso ɛkyɛn sɛ ɛni hɔ free SHS ɛwɔ hɔ nanso ɛkyɛn sɛ ɛni hɔ akwadaa ne kɔ a abaatan ne ahwɛfo a wɔn mma akɔ bi da yɛne a yɛahwɛ amanfoɔ ma ɛwɔ muo no yɛnim sɛ ne yɛmu teɛ ɛnneɔma a wobɛtotɔ ansa na akwadaa ne koraa akɔwura mu no nyame yɛ adom a mewɔ nkwadaa mmienu yɛ a wɔn ba bɛwie bi yɛ a sese yɛ ma starte totɔ wɔn ho twɔ bɔ so ne wɔn nneɔma kyerɛ sɛ nkwadaa na ben na da bia meka sɛ ɛtɔ da bia yɛ nipa bi sɛ mitumi nya taku anaasɛ mpo adeboa nipa a obi nim sɛ me deɛ meni hawo yɛn so yɛwɔ hawo awurade yɛ afa nsa ka yɛn so krakye ne nwom no yɛ a mo nhwehwɛ ma me wate ɔsɛ fa wo nsa ka mi o mama yare sɛ nwie pɛ yɛ wogye ne bɔɔ saa nwom no naano yɛ ɛtɔ da bi a sɛ wo bua nipa nim sɛ wo deɛ woni haw nanso yɛn yɛwɔ haw bebree mahyɛ ase a metotɔ nkwadaa no GHS na wɔn bɛtwerɛ wɔn nneɛma wɔn de bɛkɔ SS kyerɛ sɛ manhwɛ yɛn n'anim yɛ nyame ma o not my children nyame ma nanso nkakra nti akwadaa yi bɛwie yi wɔn hwɛ wɔn bɛtɔ twɛ boss sesi nkwadaa no yɛn yɛ tam na ne yɛ de trunk nom ne adeɛ kɔ sesi nkwadaa ma ya no wɔn kɔ mbɛka kyerɛ so wɔn pɛ trunk wɔpɛ bag kama fɛfɛɛfɛ yi bi ɛnɛ ne boɔ baabi a ne nam dollar yi yire ne ho ba fam yi dollar ne ba fam adwadifoɔ montete mo nneɔma so card robese mo de kɔhyɛ dollar ɛne petro bu ɔba fam montete ka sika so adai mo de ahyɛ dollar sɛ dollar ne ba na ɛba fam mo nso mo nya nneɔma montete so o bɛtotɔ atoto provision suku ntadeɛ mo ne check a wɔbɛhyehyɛ nom ne has jesi nom praye ne nsekan nom ne deɛ keka ka ho na GHS simponie esija simponie ɛne ntɔkwa aso asei na ɛne ɛbɛbi bɛduru SS akwadaa yi bɛtwerɛ wie sɛne ɔte wei nso deɛ nursing bɛfata no na yɛse yɛmfa ne nkɔ college anaasɛ nursing kedua asɛm aba adɔfoɔ mo ntwa me na mentwa me homra no mabɛdwafoɔ mmerɛm na menhwɛ kwane a yɛbɛfa so a ɛsɛ sɛ maame ne papa yi wɔnom ntɛm yɛ sɛ nyɛ saa na saa cordiality ɛne coordination na anyɛ dwuma a akwadaa wei ɔbɛbrɛ meba apomodin mapadeɛ ɛno ara ne hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture ɛtutu malaria anase koraa sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture yɛ busua yi anom ama ahoɔden aba woso me pii nie menti aseɛ me dɔ tie hepa plus mixture ɛnyɛ adwuma a ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no afei kora na ɛbɛyɛ wɔ nwanwammɔ aduro yɛ ma general well-being abusua pɔmodin ho hia me yie ɛsene biribiara Entimi manom pefia ha. Share, we Hefa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede asie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Daewoo 3 sister capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Daewoo 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ nso ama meɛ. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Daewoo fo yi a na yɛ Daewoo ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wote si yɛ yo. Sɛ wo de Daewoo ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na memene. We die twi na memene. Ai, twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bebia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben Sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Me ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare me ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yen si yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na aduro nkitinkiti bi a se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwe fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie
na metu die ibi nanso ankwasiaga ba akokora de enkofo yi se akwasi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban heye mi kohosie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Ei, time heba me hwa ya me ka se yi ba akun, ane wayi me ensen. Bra, sanya time heba me hwa, esia gyimi ni me fiefo, enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me ka se me di wa dance ya heaven ene de mekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba me hwa. Enye enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba me hwa duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se opetam heba misha enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu ako. FDA aji ejwadie nkratuo yi atum. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mo kira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Adofo yadamase yakoya yasamba. Aha ye 102.9. Aha eye OTEC. Asem Beba Dabi dwumadi no asugusu awutie ena wiei o heyen live. Na wiei sani awutie ye etwa ato no. Sa pepepe netie. Another day, simple plus products are aba ejaso simple plus phones accessories. They say yeah making there I am 100% sure. Says what the hot simple plus phone accessories is so. Ade nyina di buawo onipa da se ne awutie me na wie wiye. Unya value for your money. Na wunya ade papa nso eye simple plus phone accessories hwasem na making say phone aba be necessity onipa da sani ba bi a wonam bia no untumi nkonya o mobile phone eye mobile enti ya ka say enuoma hodo binom nso wo ho a eye phone na kade ya se enya emwa phone ne kura ebi eye phone ne battery mene wo ka say wo phone battery asay wa bra okoto bi won kwanchan fuo yi ho a enkonko di na anu ni nansa na ajerega oho se wo pe ne papa no a ba bi a wo benya bie
ɛyɛ simple plus phone accessories hwɛ charger wo charger wo wei ɛnyɛ charger papa wo yɛ ya tre phone na charger na sɛi wato chargers ahodo Android deɛ iPhone deɛ Yam deɛ ni nyina nkosi aga hwɛ ma menkamfo simple plus phone accessories ne chargers ɛyɛ papa no ɛmfama wo ɛno na wode bɛ charge a ɛbɛyɔ ne ntem ɛyɛ papa na ɛnsɛida ube use na febɔ hwɛ sese wɔnom dudum nkanea no nkakrakra enti beto power bank papa ɛna nya kanea kora yɛbɛdum no a ebia wobɛtu kwan baabi a wobɛduru na kanea ni hɔ sɛ wa charge o power bank a wobɛtumi de a charge o phone what you say na power bank no de yɛ papa ɛne baabi a wobɛnya bie ɛyɛ simple plus akache yɛwɔ hands free yɛwɔ earpiece bluetooth earpiece ɛne yɛwɔ neck bluetooth tie yɛwɔ headset nso ɛne yɛwɔ phone covers a ɛyɛ kama ɛma deɛ mɛma deɛ ɛmrewa ne nkɔkora deɛ nyinaa wɔ hɔ ɛnkwadaa deɛ deɛ de hyehyɛ mo ayi akakraka ne nyinaa bi wɔ ha deɛ ɛfɛ na yɛ papa na siwti wo nipa na awotɔ no yɛwɔ iPod ɛne yɛwɔ phone protectors ahodo a ɛyɛ papa wonim sɛ deɛ tonton wɔ nkwankyɛn yɛ a yɛtɔ de tare yɛ phone so no adeɛ no a protect o phone no ankasa screen no ɔma yiyi afrim ai Ghana fo bi no ye nipa bɔnefoɔ enti wɔn kɔ kwan ne so saa wɔ China hɔ na wɔn ka kyerɛ o munyi yimfrim na ne boɔ no enya fo wɔ ha na yɛmfa nkɔgye abɔden wɔ Ghana ne enya mfasoɔ nanso simple plus deɛ wadwene ɔmanfoɔ ho enti phone protector bi a wobɛtɔ de afiri simple plus no kan hunu sɛ ɛyɛ papa ɛna ade atare o phone nani enti sɛ phone ne hwe hɔ sɛ deɛ o screen na ankasa nwudwa da ɛyɛ glass protector no ɛna bɛkye accessory bi a yɛ phone de a uhia no onua choose simple plus phone accessories wawie kumase ha yɛ won kra batam yenu muntie wobetumi abetu nneoma no bi akɔtɔn ha betu bi kɔtɔn kyerɛ sɛ simple plus nneoma ɛne yɛtɔ ɛna wobetumi nso aba abɛtɔ ne nkronko ɛyɛ atufoɔ boɔ ɛne yɛde bɛma wo ɛboɔ ne da fam yɛwɔ kumase adehyeman wo de uduru baabi a Dr. Caesar wona yɛne Dr. Caesar ɛne di animhwɛ enti wogina Dr. Caesar animu hɔ ɛwɔ adehyeman kegyeti adehyeman hɛyɛ a woto w'ani hwɛ ne nhwɛ animu hɔ na abrosan no wobɛhu sɛ simple plus ɛbɔ hɔ kakraka na afidie ne kasa wura hɔ wokɔ a ɔsɛ nana Krobea na kyerɛ me maba adeɛ wei na mepɛ papa no momfa ma me na menkɔ ɛna woba bɛgyina kegyeti Dubai getu hɔ na woto w'ani hwɛ ne nhwɛ animu opposite kegyeti Dubai getu no opposite ne nhwɛ ni mu wobɛhu sɛ simple plus ɔno nso san wɔ abrosan ne so wɔ ɔbɔ animu wobɛyi wura hɔ na deɛ wutu atɔn deɛ nkronko a wɔtɔ no ne nyinaa no yɛntɔn bi mfama wo yɛ number nie deɛ wonte aseɛ ne frɛ yɛn ɛyɛ 0244 59 0374 0244 59 0374 ɛna 0241 70 96 36 0241 70 96 36 offer sa number we ya simple plus ya bejo so ye ne wakasa okay yatie oba ne de yatie be ma no de afei meti ma bedwafo si ma me yensa eja kwa me fa 3 na na me da se ma yenche yatie fo bio na menchia fitafo ya mu ache yai na yenhwa de bio na beka we aja beka we akura no nye ne welfare nti a nyina ye wa akura nti a ye wa sisi ayo na nyame na afa fie na akura ya akura papa na sanhwe ya beduru ba bi no se omo twe ne se ya akura be ba beduru mfimfia me ko me papa ho aba e bia na wanko no aka ne papa se me ko me maame ho aba e bia na wanko okonya ayonko bi odo no ho akobɔ mu na afi akura no daakye na ye pre no na akwa bibi basa yenka hu ja akura no oba wo yoba ye kwa hehe ya ye kwa nyina na me send si maame ne phone so ni nyina ye kasa papa ne maame enkasa ntia abantie bi o ne yire twe da ba ko na o mo nkasa wo na medi fufu na watro to medi abenkwan na watro to afi be ma ne ba fie e be ka kire ne yire se one ne boss be kwa adwuma
ebe ko ba bia homache nti ebo no nan a onya no watwera to no nan ne boy no na ba no so fa paper ne pen no so twero to se no nan abo sole afi dia o da ma no nzia bo o sole ya na ade nti e wonya ne me o se wa hwete ebo no so enne da ho no se wo hu ni nyina ye kasa ye nkasa ye huntia nti se ka papa ni maame ntam gua na nan kasa awo yo wa ya we nyina ka e ma wo wo sende ma no o akosia eno sera me sero ne de me ho nye o manya kuma bi ntu de fato na kakaka se bi ba na me de ama enka ye nka somdua ba na na de na me se woni eno sera ntam nyanti ma sende ama me ba no na nya akora no fo na ye akora papa ena wo ka che na ma me se ibi de da sende ska ma me ka ma me na obede hu akora bi enko de wosa ne sirem akora boni bi enko de wosa ne sirem na on okọ so on kasa ma me ho nti me so wo se na hwe ma me be ka de bi obeble mu nti ka papa yi kasa maami ho na maami kasa papa yi ho a nka somdua ba sabi wonni bi mpa e kasa de wonni bi no oh eno sera misro ne de wo bi mama akora yin ko school na menya me de be ba be shi mama na nka somdua ba na nso we de meti atimatim we ti ha me sende ama mba na sen kura ko bo se ni phone ye nti se wo sende aba sende si hwan de so wo sende ama obi a wo sende ama hwan de so na ede se asem ya be pia na na me say enfia nkono na somdua ba na akola na nya na somdua o de be ko ni school okay na fe etu akotwe ba bi etwere because nya sa dia na sa maami ni kunu kase o mo twa akola no ene bebre akola so da tinti say ya betena ha wie ya ye kasa ye na we onya damfo bi de ne ho ko bono na yanko ha na odi akire yanko na odi akire a ende ya wakala maami say maami me ko papa ho abo maami ni nim say o ko ne papa ho enam say maami ni kasa papa ho nti o timi friend kan say oh asuwa sisi o ba ho aba bedura na dabi sa so na akora ko papa ho na say me ko maami ho aba ma papa ni kasa maami ni ho nti o timi fofo say oh ayi ba ha say o ba fie wa bedura na emma na akora na ko say ba bi afa ube hu na wade pa bi asai nti mesre afani no mi enu nyina say mesre o mo say fie kwa saa de ne de mu nyimfiri okra na ye hwa akora no ne dachi na akora we de dachi efe pa medase okay oba de achia me onso brem na yenhwe okay akora nia meka se wo mu mienu enyina oba ene be ma enyina hi bi dwom wo se agro bebrebe a mo bedi ye enyina no mowie odo a mo bedi ye mo di awie niji ambeji ye mowie eze di aka ne akwada ne de kwada ne hwe nti mamo mfa mo nsa nsensem no emesa ya kwada ne fi se won de wotene be bi na mokofa no bai afei mi hu bibi ewo menua yi ho menua be men ase esikan bi wonu mu itie ne nkomodie ne nkasa ye ne mu a ase esikan bi ewo no mu na ade ba ko a meka ne se mema ye ni ma enni esikan sie ewo ma hwe ewo ma ehwe ho ba bia ni ho a ye ne wo mu wo akan sie se mema ye bintusu ye bi me no na awo enye esikan sie ewo mbem oba no betumi aboa se de free abodi mfiti ase nyankopon kan ne se oba meye be ma boafo no omo no be boa yen enti adwuma ne kese ye ne de yen na yeye obi a wo bo obeduru ba bi obetuma ka se memmoa obio na nkyere se wo a wo de ano wonye efisa Krobea Asante kotoko se o de se anko a akwa anwane wo ne de se no na wo ko ena obi boa wo de mi hu a ominu ya no ho no on se wutie ya ebra wo yare ye no ono anum ton se maame no maame na se o ye maame hwani mfi a waduro se si aso wote ye o na ono maame ene ko bro obusia kotua ene wode ono ne call radio station bi se o metua ka no ene wo se on tua efri se abusia ne so atua bi abrewa no o abrewa na atua bi eye efri se ono so ba no aha se sika ni bi pie wa ha na se wona wo yirete ana wo mpnate ana oba maame na se wa yare na se ekaba na se abrewa akobọ busia betua na wo je afiri ho a na wo ka kire ne se wonso wo ba no nti wo so boka ni bi ana no de ba ha no abamu ane maame no ka yi ni bi no wo se ye nyina ye ba na anyanyam enti se me be ma no makototo ne ma ni be ma ne maame akototo bi ade aka no mo nso so oba no maame mo so mokototo bi aha no enye
enya sikan a ɛwɔ sɛ me nuan ɛne abusua ne sisa sikan no efiri sɛ wo na wo yɛ bɛrima na ɔbaa ne yade enya wuo ɛna enya yie o ayie de ɛyɛ wie na kaba ye betimi aka sɛ abusua na fafa ekunu nso mfafa we nso nya yie enti sɛ abusua ne pɛse o mutui a o betimi atua bi ɛyɛ o de se ɛyɛ o pɛmu na o mu fire ɛne wo wase wo no amukura wo yare na sɛ abusua ne pa o betimi ahwɛ o betimi aboa wo na no nya sika ya wo sɛ wo nya wotimi de yɛ asɛm ka sɛ ɔya mo de hye enti ɛwɔ sɛ mo so mo bɔka ne bi enti mi ntua eni sɛ ba ne saa bio sesi a obisa ne sɛ maame se ne sika ahye ɛwɔ akwadaa ne hwem ɛno so wɔsan de sɛ sika no aba mu sɛ ansa akwadaa de ɛyɛ mienu nyinaa ba enti me bɔka ne bi enti wo so bɔka ne bi a na ayɛ dɛ ɛno so asikan no ɛsan ba ha sɛ me nua di sɛ saa asɛm no hyɛ ne tiri mu a akwada we SS mpo papa yi wontimi hwɛ no ɛfiri sɛ ɛbɛyɛ sɛ mema yɛ wei enti so so yɛ wei ɛna wode hyɛ wo ho sɛ me ba no mehwɛ no a ɛde nyame de saa sika no bɛsɛ obotom na mmom woyɛ wadwen sɛ ɔbaa no ɛnyɛ bi wowayɛ bi enti ɔbaa no enti sɛ sie no wɔde 70 series ne kɔmaa no onim sɛ maame ne nso de bi bɛsɔ ne so nkwadaa ho bɛrima nsie sikan ɛwɔ nkwadaa hwem ɛyɛ sɛ wɔboa wo na mfa wadwen to so sɛ ɔbaa no ɛbɛboa nti no wo ne kyɛ anaa wo ne si wo de saa hyɛ wadwen mu a bere bi akwadaa no ɛbɛka akyi mimihunu wɔ me nua no mu sɛ saa de wei nti ɛna ama no ayɛ sɛ me sister kora etimi discover no wo de na to no sɛ wo sister send sika de brɛ na wo de yɛ nkonta aka asɛm ne nana o yɛ no mo ya toto yɛ badin eduru baabi a na agya wo yɛ yi a no asɛnde kakra akɔma onana enti yɛ no papa no de kɔyɛ nkonta sɛ dia mede ne to no asɛnde sika brɛ no nti ɛyɛ hwɛ ne bia ɛnka ho teme kama me nua ate ase sɛ so obesi na adwene pi sɛ ɔhwɛ akwadaa no a onsi na adwene pi sɛ ɔhwɛ akwadaa no na wonya yɛ sikan ne saa adwene na ɛwɔ ne tiri mu sɛ ɛna me sister ɛna ɔbaa no nso nya bi ɛna abusua no nso nya bi me saa asɛm na ɔkan kra ne yɛ maniwu ebi ni hɔ a ebi ni hɔ me yire betimi ayare na sika ni hɔ abusua no betimi aboa me ahwɛ no na mo mintimi fa nkoyɛ sikan anase nkogina baabi nkobɔ nkuro sɛ me ka kyerɛ wɔ mo sɛ wɔ mo so ayɛ wɔ mo de hye enti matua bi a ɔno so ntua bi saa asɛm wei wo ka asɛm wei a ɛdɛ na yɛ nimonyam hyɛ ɛmaw bɛma sɛ ɔbɛ ma matiri so ebi ni hɔ a me yɛ hunu sɛ ebi ni hɔ ɛno an sɛ abusua madaroma ebi wɔ hɔ anka me yɛ ebi ni hɔ nti no madaroma ɛno kra ne yɛnka ne sɛ yɛ yo menya bi a metua na ye ni monyama sha ma se enye bo apaye na wo se wontua o na emom ebi na eni ho ba wo se si ya ide wo kan ide e kire se ebi wo hokora no anya ade a obetua nne nya ade a obetua tina Krobea sande kotoko se wo kofa wo ba onya ade a wonfa mra fie o onya ka ya wan de a ti se ono oba ate no wa yare na se wo se oni abusua no ekosie sikan se wo mo so ntua bia e ya ni monyam se ndi menua ye nyina ye bema e abrabo ne mu aye den ba fa hye otirim sɛ wo na wo hwɛ akwadaa no wo ni obi ani ho asikan si fa hye otirim saa wo de hye otirim saa nso Onyankopɔn so betumi aboa wo ama watumi ahwɛ akwadaa no mɛma dodo sɛ na de wo mo yire mu akɔdɔfsu ana sɛ wadwu sɛ ɔnhwɛ akwadaa no ɔhwɛ me ma no mene na wo me nko na me brɛ hwɛ wo ɔhwɛ nkwadaa ni bi enti wate bi da enso mɛma ne bebree ɛne wo mo ma ena tio awade na gu wo mo ni wo mo ma ne tie ya wo mo na hwɛ nkwadaa ni friend opakosi anwumere enso wo mo fa wo mo nyina baabi adaw wo kwa wo nya kamafo ena enye mmara no mu baabi a sɛ wo ne kosi asikwan enso mo ba mfa wo nkɔhwɛ ejimi ni a yisa adwen ni firi utirim na fa hye utirim sɛ me nko na me hwɛ akwadaa no ɔboa wo ɛyɛ wa amoa wo ɛyɛ wo bon sɛ Onyankopɔn no a wo kyekyɛ no ɔbɛkya ma otima hwɛ akwadaa na madaachi aye ni monyam hyɛ dia ma me da say enti on this note memma mo simadu be ma ne ka asɛm bi wɔ off air ba miwura mesrɛ wo sɛ saa adwen no yito nkyɛn de ɔkaayɛ no yito nkyɛn na sesei de ɛwɔ hɔ yɛ the subject matter no yɛnhwɛ nka
ensiesie one awira yi ntem asomdwe mmra mo ntem se beya nyankopon be ma mo ho ahoden na motumi de aboa saa kwadai ekina bi saa kwadai nam ho ne bodin de batano a akwakoye ni munyamhye na emum ankoye ni wu ya won kwada bebre wate asefo asa asizu sese ya eye ejanom kora ferese ye bebo onum din abata saa nkwada ne ho eye wonum fere oh enipa asomasi se de ba na ekoye o na se de ba na ekono de na eye adjective a e qualify saa kwada na okono tu kan we me de jade o keka no ezo ye ne ba ba o eye ne fere so obi kire se eye ne ba e mamo mayem pesa de we bi mfa mayemma enti obo mema na eja kwa misimadu asem we muntwa ta won chenchen na momo be piao e we afidie so nkira bi ne matiefo sisi ya mesra musimadu momfa ntu agina sisi ya na monhwe meka bi mfa nkira me we afidie so medam ase awia 3p garlic mixture nenso eye edura piwak natural health for ede aba sadroi ena se we ba bema wunya bi na se obobo a nokre me se wo se eboa wo nipadua no ema nipadua ni gina yie obi wo hono mo oda sore a ya na wa bre obi wo hono mo ada bia ne pressure wo soro obi nso cholesterol ebre bia e wo soro obi ni immune system ne nya dwuma yie enti da ne nipadua no yade na edi ni so ahemfrei eto de bia sasabro wapo ne waposo utumi kura hono onua konna kope 3p garlic mixture 3p garlic mixture eduro ne beboao na yi o haw bi afiri ho ama ho ato ba bi eto nro bia na oba ubenya sa nro we bi ato ye number ye 0248928824 ena 0201000021 unya fresa ahoma we ya ya no be kasa awiei eje Peter Herbal Center enso okumasi Krobea imu Feyiase Pentecost Junction enwo wo Lake Road asem na meken netia wutie mi akwanya no aba ma so ne eje Peter be hia sese ya na onua papa na wo ho dwuma no wodie se wo ye obi a sebe mesre meka awo ho akwa atwe de ama wo enti sese kura no amanfo edi adane asem oka o maame na awonwo no kone ho enya de pa esua na wote awusuo da bia arehwa na wudie jaidie na jaisu na wode bra be kire nsem mu kire eja Peter odoma nkoma che papa no ade onfa saa kyede no bi emfa nkan na menua ba nya yefunu na wonso wo wate se wo ye bema na bibi nti enuoma bi akọ bone ama untumi enyem ba no a etuo ndi otumi to enso entumi nyem no ebi wo ho etuo ne kura wontumi mpoma na nka mpesa wato edi wo sa nipa no bebre nanso wo ba eja Peter ho a adom wo wiem enti wo betumi apoma na watotuo no na wasa etumi akumaboa wo benyem ba no ena se wo ye obi a sebe enamu yade bi tetew wo ye obi a stroke dudue bi de wato fom pressure na diabetes how wuntiri mu twetwe na wonsabuo mu na enye sebe sisi yade ana asasabro ni nyina no eja Peter oye ho adwuma ono no ode eja Peter Herbal soap no aba se wunya bi na so ode dware nipadua no a e ma ne toso ensansa ene wo seye bi antumi nyi nipadua ne moso soap ne de oba uteka femfia ha front desk ho a ubenya bi ato ye number ankasa nie fra eja Peter na one ne nkasa ye 0543 369993 0543 369993 unya fresa ahoma we ya eja Peter beje so no akasa na de wonte ase no akire mu nso de amawo na awiei Ebenage Herbal producers of Hepa Plus Pavi Plasmos sanwei eyenro miensa adofo yaka bom na ye nonom na eboa nipa dasani yasetena ene dai hwan na etie me ena hwan ena ohaw ade so akoda na edane so hwan na stroke yade de na to fom hwan na hunu stroke yade ho mpopoye ewo ni nipadua mu asikyire yade bi tete hwan ana mogabro so ben
wote hɔ asra de tam adɔre wo ma wo ntiri ne mu asisi nti wo nipadua no baabi tumi wo so saa ɛyɛ hwanea hwadeɛ no ɛde adea menua taafodo tetew anaa nipadua mu yaw woni atenka anaa wayɛ mmerɛ infections bi na ɛha wo ɛne etiai dwene wo nipadua ne ho kane na wodwene nipadua ne ho kane ade aka nyinaa yɛ bonus aduru a wode dwene nipadua ne ho ɛyɛ hepa plus pavi plasmos sɛ wunyanya saa nnuom yɛnsɛn na wo nonom a wo nipadua ne yɛ nam nipadua na hoɔden no gyina brane enti yadeɛ no wɔte nipadua no mu no wɔbɛkɔ ɛnneɔma bi na ɛnkɔ yie no ne nyinaa bɛkɔ yie na nipadua ne ho anya na ho bambɔ na yadeɛ ntumi a metwi amfane so hepa plus pavi plasmos enuro ne enuro baabi a yɛtɔn nnuro Ghana ha biara no sɛ onye wura yɛwɔ ne nsuo ɛne yɛwɔ ne topa yɛ wonya bi no nomo ɛbɛboa wo yɛ number yɛ 0542 77 8572 ɛna 059 13 67 898 unya fresh ahoma wo ya ya na obekasa obanyina kwa aba yerona na umpomu ejane pe e de Nyankopon ase ye frem na Krobea na wonso je frem mensa bonzu ya bonzu Asem Beba na wiye yi e de waba manim ha edamasi mama konye me dwedini a metonton mo anwa sichire sam de menya bia meton Roman Hill. Okay. Teacher Osbel Braden wam. Okay. No no say adwuma we ye ne nuanom hoden mostly more north. Ne no mo ye adwuma no. Tu fa bia wo yi nema otua ne ka. Wo hye wo nema otua ne ka. Timinya ba ku bia me nipa mi nam no mo ye adwuma. Omo nyina free north. Omo nyina free north. Na Baku de me trust no. Until on the 1st of March this year, yeah. Me ko na me dan me ko store. Me ti ho na me say my transfer bring me so record for there osoro. Na me frɛ de me trust no say o mo hwɛ e ho ma me. Ti me osoro na me say wato me say obi to ade nto be frɛ me. De o trust no ato a wosoro ho. Na me rush back from na di hoja hwan. Ti me buy ya na me call me save no. Me bi mo no say scare afrim. Na me mistake na nko senka me chiba so ba kono straight but me say me hwe CCTV cameras na hwansa. So hu say me monitor cameras no e no dwane. Ti me hwe hu ye no na wafa 18,550 Ghana cedis. 18,550 cedis. And wafako 180 million plus twaso enti mirashiko Zongo police station brawenim kakra Zongo police station ombo buku bibia na so omo nye magicians omo frame busam say manya lead B me nya lead bia omo rely on me na Krobea so metie o da bia nam say me ba ho na de masama beto onim me woni pictures ne o picking so me was sa footage ni nyina tobo enti eye de wo trusted on the fire ana say hwan dem trusting eja ba ko no so be frame osoro I don't know why out me yes oja ni nua srem ni ba ko ne ho wo fom ho e no no ba asoro ho so wo ba be frɛ enti ba ko na o ka fom ho no e na rush ko safe ni mu enu akoyi 180 million eni echiri enu ode adwane ebra wo free soro ho ba beduru fom ho no no oda so wo ho ana se no oni ho no free safe no no around so me ga say me bie mu anam hu say scare free na me say me imagine ko say me monitor cameras nansa na eni adenti ne ho na no wa ma de wo trust no anyere sa ba ko no ka ho na anhye ho na eni ye nyina akora ye nkọ camera room ho ni nkọ hwe nipa a on ne faaye ene me ka say ho na me mistake no na ho think me frame nkọ for kora na ye in street but na me pese me nya pictures nansa nti mani ba me ho so no oko ye friend say ye friend Sunday di owi a wodo di owi a ye no oye Nigeria ni abi oye Ghana ni oye frafrani ye friend say Sunday kwasi ada Sunday
Sunday deɛ Sunday nko an ɔde bae na wokwa bɛ na afa so de hu saa Sunday we adwuma ne dia na ɔmo nuanom a ɔmo atakro mu akyɛ no ɔmo call round sɛ ne nua bi aba ɔpɛ adwuma ma no but basa wo so hia nipa no a go through the formalities say kofa we bra for we bra and I'm say we ni ma obi yin ti no me fan straight enti this particular Sunday frafrani Sunday we no why na de ne bre wa ankasa omu nua baako enka baako na mtase ne friend no Alfred no on be hu de bre me no won say me tiki notice of the ordinary buyer no neba eba ye Alfred na lead you akosa de ode Sunday ne ba ye ne ho ami akobo na mane ye say ade a Sunday dia e Mr. Bonsuni o se onim ba bi otekura onim ba bi ote ti Sunday no afa usika de de adwane ada na wuntua ne ka na nana e can't tell us the first proof grand say last Friday twemu yen and a second one friend Alfred no now o ya homa so say we say adwuma na be no nko anso ntino o da fie 3 days o friend o ka say ayitina o ma adwuma o friend na onfa o ba ye na yekubuza say na ade na o da fie one friend o say na mo so mutumi frɛ me na ko ne me wife kura ko ya kasa na me sake no so o ya homa so rodo na me frɛ obi no bre me for 2 the free last Friday everything eno ayawo na omonya 1008 wow uyi miniema mutwauka minka say wotama bosumi aso ansa na mutwauka miniema wo hyesie anim ho no bosumi so a eno na katua na mde amaw ndi plus the obeye ena minka say o mam ko fa mu nipa tu no mba last Friday everything no ayawo no ene kwa de mini hunti minim de umbenya and from Friday to Noya wono 1008 no monya wow anti mumu no kamo ho a kasa skana na monya eno kwa no je me dia sha onsem no ba so bia beto ade so de ko bia 50 meters away na waso akon de e woni ni pakron sem you better pay on de you woni ni pakron na de pakron sem enti enya dia me sisi o mo enti ene obi be kase se wonu nya ye nyina de a de ne be kane se minwia miwira abene ne ye adwuma eno na men just cross with me yes okay o se oje Alfred nidi ma ye hwe bibi o waja ho nko ade ama Alfred neda oh yes sebasi mi ameko 2 minutes akofa de a me jawo de mano bibi intact sabre no na Sunday number ho san o mienu kwa na ye adwuma nti pese mi hu se ebra na utumi ja ehode ma Alfred no na Sunday ne wo na bibiansi ena ye die we die bibi se yakosi obi betena si din abusa se na wonya hwe onso se Alfred ne Sunday ne hyehye ho yes coming me the also my place but on the na me ni pictures bia the proven no me ni film we dey me pictures obi oyi okoshe baby as I appear me evidence no okay atiefo ne adofo mama min show mo sa video ene pictures no hey ewiase enipa da se ninti ama gidia nipa wonma nipa no sebe sese ye ya ye kasai ahwete eye nipa ntio monya video ni ready why me kan ya na mo de atoso eye nipa da se nintio nanka me nya madwuma sebe beboa me na wonsu nya bi ema won san kɔ wano a me dwetire na wo bewia se wo hu se ne wiase te na ade wei mo amoya adwuma wo the Central Business District of Kumasi ha no Roman hair sane kwadum pampaso kejetia race course nomne ade no mo nhye saade we yinso asemo ato eja mensa bonsu yi mo mfa bintum hofo mo ntie ene se ye nuanom a efiri soro ho eba fom ha eba bepe dwuma no
sɛ nipa no ba na wɔ ba bɛpɛ adwuma ɛwɔ wo nkyɛn a nya guarantee ma no ɔmpɛ guarantors ɔno mu a akyina bi sɛ onni hɔ a wobɛtumi akɔbusa n'ase ɛde afiri wɔn hɔ kyerɛ sɛ nyɛ wia a wobɛwia wo koraa sɛch a ɔwɔ wɔ adwuma mu hɔ na ebi otumi twahwe wu wan na wo kɔbisa no asɛm aba bɛtɔɔ so enti pɛ guarantors ɛma no okay ɔpɛ adwuma sɛ mɛfa wɔ adwuma a ɛwɔm so obi na de waba deɛ nanso nipa na ɔde waba na he no wɔte tuka tumoto kɔkɔhwɛ nipa no wɔte aboabo wɔte alaba wɔte haha na wɔde no ayɛ onyina soɔ akyina bi asɛm nti ɛbɛyɛ koraa garanta na wɔbɛ guarantee ama no gene Ghana card twani photo na fa to hɔ ɔkyina bi asɛm nti saa deɛ wei sɛ moyɛ a ɛbɛboa mo because the ato papa yi ebi atotototo adwadifoɔ no bebree ɛwɔ Kumase ha boys no bebree awiawia wɔ mo ɛde kɔ ɔmo awiawia ɔmo ɛde kɔ hwɛ na nka wo Sunday obi abɛ recommend wa mo anya adwuma frafrani abranteɛ wo ba bɛwie obi 18,000 na sɛbe yɛwia a nka ba bɛto adwuma no so enya bi yɛ okay video monfanto Facebook ne so mame me pa chao bra Facebook ne so hwehwɛ Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM sɛ yɛ ka sɛ oba Facebook ne so a yehu sɛ krachi bi safe no ɛnu ogina ho no start video ne mame enti safe ni si akonwa so esi table so wɔ hɔ ɛna akonwa plastic chair esi hɔ enti hwɛ kwan a wɔfa so a wɔde yi esika no isa wɔtwe deɛ ɔbɛtwe bia o ɛnyɛ sɛ wɔkan impo wɔtwe deɛ ɔbɛtwe bia enti wɔno Sunday koro no hyɛ atade tuntum ɛna ne duster gu ne kɔn ho ɛna wɔtwe wie yɛ no CCTV camera deɛ yo enti oyi ska de wie ya no de kokɔ hyɛ baabi o kokɔ hyɛ kyerɛ de hyɛ ne ho ɔde akɔ hyɛ baabi de sika na hyɛ no na da no onim sɛ camera wɔ hɔ ana ɛno no ɔnya wɔ sɛ security one bi ɛbɔ hɔ okay onim de hwɛ abonten no ɛno de onim sɛ me ba akɔ bɔ baabi a wo tie hɔ check me save no mame enti saa deɛ check safe no ɛno ne capture no ɛni mfo nyini so na ɛda nkyɛn no frafra ni youngster ɔno ɔda nkyɛn no enti mɛmagya taba kyerɛkyerɛ no sɛ bɛyɛ a enipa enso ebehu sɛneɛ owura no ɛteɛ ja taba kyerɛkyerɛ krakyɛ no mame kyerɛkyerɛ no kra nsa na ɔyɛ young guy a ansa mrantie ya mo sisi wo hwɛ a ɔbɛwɔ ne bɛ ne 30s wagu frafrafo anim ase wagya ne bie na afono ho nyinaa fu na watete ho kama ana wadai ne ti no black ɔtwa aseɛ no ɔyɛ kokokokokokokoko ana ɔhyɛ ring a ɔpagya ne nsa okuta ne phone ana bag sɛn ne kom ɔhyɛ atade ɛyɛ a ne nsa yi wuwa bi jeans ne nso yɛ ɛno mpo de ehiame ne nipadua na ne hiame onye nipa tieti asa ɔwa fa ne video ne nso to so na yehu saa brand sɛ no wagina na bodwe ɛne ne tia fa video okay ne ti no watwa aseɛ no otwa tiri na se no okay enti arofo ne ade hia mo so krachi na pa de ni dia ye papa yi enti free sɛ ɔyɛ saa de ne kɔɔyɛ no wonte ne ho bubie bia besinne okay meba mama mene Dr. Dawood emon komo as I say there say we ase no papa ya sa se wo ba eje so krapa edane en kane na Metro FM ni wo mu no sa dan no mu na Dr. Dawood papa no edi ne dwuma papa yi onfiti preko pem fedro nkanipa wose gese waye hwehwemu anuanom hwehwemu ye papa trademark so oba adekode a ede wo yade anei edaw so eka na wo bode aba beto so no obeye hwehwemu mapa na wo de adura ka wo papa no na me mihia no a me frɛ no sehwini Dr. Dawood akwaba ya akra
Any and ne chamini metifu bibie. You are cramming that say. Unim do be a friend no Kayasin and Galances. And I'm friend of Mahogany. Oh, okay. And unim Namidia. I was Obi Owa Coco Fifrino. Sabi Okwaja Nanswa Moja Timi Pramona Mono was a Mujaba. Obi a Fifrineto, or so Manu di Diagro. Nada Ebe Sheno. I won't sort of know what Chianato. Oh. Ya papa make a obesere. Dia wafa mu dad yenim. Ya wafa mu dad no. When him say the city. Sure. Na e ba ne sa nu ya hodo mi no. O wai nyamedu ya kakra. Na wa be wai we mahogany no so na bra na kakra. Na wa twitwa na nketenkete. Ti wo sa won sa mase ya na de go ade. Na de 1.5 liter of water. Nsuo ti se vortic kese na ba ko. Hwe egu ho na no a. Ono wa na ba mu a. No disposable kitwa pa no ba ko anopa ba ko awia ba ko anwumre onom to aso 21 days obo hu se ne nyina akọ adurowura se moja na ba bebre onom 3 days moja na betwa wow obi a moja tu no bi akọ aye na okọ agya na so moja ba bebre abri bi o short moja ti wo no ma organi na ma red blood cells ne ye okay to bo hu se de bi a moja no so kosoro to awo ne ba akora ne twa kora kama ko school a na edna ba fia den we twa hwe class ana nkora nyina edwane e areho Daudi any free wow but e drone ba ko ni ma me fan chat efo ma ogane no why na bana ni bia wa ko fa susu masa na bana ede na haban kabum wo de kam ma ogane na bana no ho a no wanoa wonoa eno so ma akora no ma ne nom no anopa awia anwumre anopa awia anwumre acha 14 days it be like 7 days crying on them baby wow yes free na me de cheme kwa and so be feel say me fe bi nche kwa nyankopon israel Dawood Herbal Hospital powerful adrenaline into access sure na no yenu aba bi a ofri Kenya ase ahafu Kenya ase o ma ware 7 years infienso onyem ba ko ne say awo no agency na ma biu na o se be say last year na obi bedi ye ho adanse e kire no se ukọ Dawood Herbal Hospital e be yi to bonu kunu bonu na ne kunu se o ma chini a brent no no onko ba bia to ka kire na ase ne ba na kasai so mo de mo ko so he mama ba mu mu na ono ne kunu nyina bae to ba ye hwehwem ne hu se be ma no wo hawo kakra na oba no so wo hawo kakra okay ne do mo to aduro so good omo ko ye no omo sa ba je aduro second one free ono ma biu eno aye ho a omani mu ni omba aye omukura abaye wa kama oma wo so omba we dase se ni ebe sure we ye dro na tisi ya nti awo asema ye kan my team from family number nansa good 0244 88 64 37 0244 88 64 37 020 168 1717 there were address krapa baby akane na Metro FM no no on ye adwuma from Monday to Saturday good a crown say oba ni kunu so mo ware na sa wo ma empempi no mema na ye mistake aye ni say the share ma no say ma no ya wo adru but mema so ye wo hawo okay e betima ba say ye nkwamwa no esua entime nyinsen oba awo mfiri mankwa problem ni mfiri mankwa okay say nkwamwa nti be ma na nyinsen oba sure ni oba na anyim be ma na nyinsen oba sure nti se how no e wo be ma no ho na ne nkwamwa ni so a ontime nyinsen oba no se enso edoso pa na sa hodi ni mu nso a ontime nyinsen oba wow yes na bi onso bi wo ho nso ansuo no be baba nsuo no mu no nkwamwa ni onso ntime nyinsen oba ba ne be ma mu odin pa peja mo hu za peja ba ontime nyinsen oba wow ye ba ma na famu nso a oba no bi wo ho a oho na wode na nkasa kura na heba fukura akora no awode ne yare o ono nso no ontime nfa yafunu oba bi wo ho nso awode ne wo ho kama na mom ano no abibie ma nkwamwa na kono ano no mie na fertilization take place yes na wode ano ayedin no be machia na nsuo na san ebio no onse oba bi wo ho a ne tube no a wode tukosua na droben na kosua no famu no droben mu asi
Tibroni say tuber blockage. Ono so ntime mfa yefunu. We nyina Dawood Eba Hospital say oba ye behwe saa de we nyina. Nansa na oba bia betimi anyense na yefra bibi hormones. Bi hormones ahodo bebre a eye responsible for fertility. Say ko ba say hormone no koye imbalance a. Wanye obi animde kwa animu pa na say wanhia Ghanaians bia. Na anye test kwa animu a ye beka kire so oba ni ha obia be ma no so ni ha obia but na awoma. Obekom na hormonal imbalance. Wow. Eno na ye kire du baby kura abon se oba no onam ho se oba but the hormone na won mu ne emema hormone. Wow. Don't mean fire funu. Dawood Eba Hospital ye tia ban na so we nyina nyame de ache. Powerful. Nti ye de ne pane to adro so abreti go be fra doctor apa hu. Sure. Na ni kasema ya na mema ne ya na menyama ne mani ade so nya fra o se doctor man nyem mere no. Aw. 0244 88 64 37. Obani bi te we dakojum. Onya 69 years. Mfie di osian kono. Aka afi no wenya mfie di oson. Na no oba be che me akoko. Wow. Oto akoko kama na oto bayre ka ho. Hey. Amizanzo peni na de na oba che me bayre na doctor guy. Wa mama ma fili papa. De wa yama ne so. O se mfie dunia ne be ma to fom. Empeja kra biu. Aw. Ti Johnson kwa no de Johnson. Na on de na ni sisi na ya no ba Dawood Eba Hospital. Ti me ka kire ne se ebe peja. No nim say meboa. O start a drone na ajo da ho na Johnson de no sori akọ Johnson o tie nani a emfie duni ohun se ne be ma peja gina so no be ma ni gina so twe. Hey doctor kan. Peja wo apeja no otimi de ye de opɛ. Powerful. Nti o so no so be show bibi. And once na ni hwe kro posa ne nsem na me hu sampa de ma ya ma no nani aso. Powerful. Ohun se be ma ansa na e be ma no e be tofom no. Ntini o emoja na di mu afrisane okay nti je timato bi bantini no mu a na ba ma no so na ho de no ntimi mpeja 1 koko ye baako 2 asichire yade 3 moja amroso saa de miensa we de twato no nnemu yare obema wanya nnemu yare te se gonorrhea na syphilis na wa mpe ho aduro no ne complication anansunso anso bone ebetime de aba ne se obetime nya erectile dysfunction ana premature ejaculation we nyina no Dawood Eba Hospital se nipa no ba e ne to aduro so ebe page agina so ebe ye adwuma yi powerful na ye infection doso but ye hu pa ye syphilis. Wow. Akra ye ke se obi ti ho a o feel say as enkukodwie enam ne ho but odin safa no so hu abo bia no ne kon ho sei nsan bi timi begum odwimu saa ebi wo ho na begu ne nsachi obi dio asebe ne tutokro na no na nsan ne ba ebegu wo te sei yam no otiti na ne hene o ma na ateko bi wo ho so ade ne begu ne be ma ho te sei de eja hye obi na abompomponya no o ma na ekọ o ma na aba oba wo ho asebe na se na ene hene otia na asensan obi abegu na se syphilis ne betuma ne sa but tikwa ebesa babiu na braba no e de kuro na ebeba tubun so ba na se ayekuro be ma ne be ma ho ayekuro o ma ye techere ma na se ye kuro abeda ho bi a wo techere ma na so ankasa kuro ne timi beda ho bi a wo se echi nwoma no ekuro e ho timi ye kuro wa no maduro bi a wa fa bibi anka no bo so ayera unhu kutwa bi anso ho be o ma na asen aba Dawood Eba Hospital ye say syphilis ne betimi aye nipa no sa na yesa ohwa no filisa se de yayamako e de asra no ne ho hyehye no obi wa timi yete se de ne nan ase kra ne nan si jam ne nan si dwa no hyehye no pa mo no se gya wo ne nan ase e o ma na no so ate akọ ete ko sa awi a afi obo so ohwa ne nsa baako ontimi hye da mpagya ne nsa no e free ne sisi e ba ne nan ase no asa edwojo ayi chichiriti enye stroke se stroke ye obi a e che ne mu free ne hene ntem no bridge no saa be fa ne nan no ne nan mienu no ba akokwa ha ba se syphilis no na ekọ hepatitis a de ye ne se ebe ma efiri ne sisi sei ekọ na sen no adwojo na ne soro no eye adwuma wa wo se ehu pa nti wo akoto obi na ote hu eche mu na se ewu ba ne soro function sure na no den eno na etimi ye kodru ba bi a yes free be syphilitic tinnitus on the papi o ti ase ye bon twene wona sum na ehu ase ye bon nyama bi dede bi wona sum abribia na ote sa de no etimi so na pantan sei e ma na no kro ntimi mie na no emfa nkasa unze yo nipa ni be o mu ntimi renam
Hey. All because of syphilis. And that syphilis, na basa, Bema, ne Bema before I kete. I could to him, and an say Babaso. Before I kete. Do women anas went to an amount that would about hospital. Why yo? And ra, me de o number, Emma Cratchy be. Obefia ha. Send your church and adio mama say ho na say munyai. Munyai yakwa me boa. And I'm trying number no man say ko nipo betumi ahwewo e Dr. Dawood ko. Esa wa so ahwe. Na wa wanim wo hunu bi ni. Sure. O kire obi wo ha wonim say we a wo kire no ide. Obekọ e the results am. Sure. We na ye pe akra. O say obi anya syphilis. Oba ere ho papa obefa yefunu. Bo fa yefunu na na frato. Oh. One obi anyam 9 times. Ni na say. Ye nua ba bi be kan na sem. Meti o say me bo mani na mani so ba. Waso wanyam maako 12 times. Maako dumienu. But oni baba ku say. Otimenyam sa ma nya 6 months na say. Na nshranka nyame. Yankopon tie empaibo. Amen. Ye kese wa wo afa no afa ne ba. My fro. 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ewo edweso krapa old Metro FM ho. Ewo ne edwuma na edwuma from Monday to Saturday. Free Juada ekosi memenda from Monday to Saturday. Nti baby anipa no wo bia no oba nyame tumi nti obenya yaresa na Dawood ointment any Dawood 360 capsules there any dey wo dwama nso a drugs obia obeko bia obenya bia to. Good. Doc Nyankopon insurance akra. Okay, enti Dr. Dawood na awia yi yene no abo nkomo ewo 102.9 uteke fam yisu yi de hia eye wanamontuo obeko one papa no behia papa no beboa wo Emma ohawo a ode ba no wanya ano pomasibre ene dai awodadie mu nchia soronko enkoma wo odi de Mrs. Jennifer Adu Asumani aka Moda sana dodo na afro Moda we ye nurse ni ewo ejeso aban ayaresabia na wa wodofo ukunu papa bi ene wade nyina eja kwame ya wodon so ewo Asem Beba Dabi dwumadie yi so ena wiai Moda ukunu se eye wa wodai osire Nyankopon ni nhira na ho bambo ni nyinkyere ene ni yokoduru honhom no se ntoso ene ya wodadie die ze viau via beyede enti a very happy birthday to you Mrs. Miamase Nyankopon nhira omo hobai na ontutu anamo ensie Moda. God bless you very much. Afei udide Mr. Peter Owusu Bediako woni CEO Emma Power of Christ Enterprise na wiei eja Bediako wanya afeko e de akan umfie ho na wa wo hokani oma ene won sewnom se ne ye wa wodai osire Nyankopon ni nhira ene na ho bambo se nkan onumonyamfo kembedi akoba kire se ne dai daddy omo awodapa Nyankopon nhira. Happy birthday to you Mr. Bernard Nkansa dodo na anim si afrɛ ADK o bo hyen ene kwaku selasi se ne ye wa wodai eyankansa osire Nyankopon na ho bambo ne nyinkyere ene ne yokoduru honhom no se entoso. Happy birthday to you Mr. Nkansa. Ena wiei Awurade fie Heba Center ewo Kumase Kronombosie Red Park ene se wutie me na wanya haw kese bi ewo utimu a onuempa ba Dr. Mankwa de etremu adwuma no woyo se uyo obi a wate enemu yade a empa ba papa no betenete etwere yade emoja broso ene Tarford also ena afi koko wuntrimu twetwewa na waye mre wode ebra Kronombosie Red Park na beje wa yaresa Fred Dr. Mankwa was 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 arofoni adehye krache Sunday frafrani na wakowia eja mensa bonsu wafa na dwuma wu
na wawia ne sika no krache no ɔne da so no aba de ahyia me akra me moa wo ma wadwuma afei de hwɛ de ɔde ayɛ me 30 seconds fa ne to soma me good yo akra me da se ɛne ho ha bi a wodi 180 million wa yi o Bram, just atiefoɔ ne mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ Facebook ne YouTube saa